0507 079 199. Awarifua mawaria kusa mu akate estimu dia so abranti ani ababa mo sesa ware mo so amaware aye from obiantie 143 emo bibia kwa 143 for na ye krado aware ani ayonkofa manimdefo na betena se na wakyerɛ mo ayonkofa ani aware su fili adwuma baya na yere na ni obi dan paso me huni amenya krado ka san fa. What do you mean fa say me di Awurade asem nti Awurade asem nka njere say ye nyimi o memenda wei ani memenda bia fra nyumre nonso egosi nyumre nonkron 143 I love you. Don't want some 143 I love you. OTEC 102.9 FM. Yes, sir. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. No, we say because we used to family ade gusu ma kantie tia okura hye fati ofaye nyanya me adwa ya boya ho ne na mo o ka tie di agro so fo mo akomo ye ya amanfo kunku mo krati me ka wa ne sem no kra me yitu tu so mo hye ogusu o mema ya de o be fro go so di nkwasem ko ka tie wo ni aboa no otifie no o si aboa no san safo ogusu ko ka tie o mo so o mo se sa o ma dwene Shigubanza, who begin me with for power wagro. Make sure we answer, make sure we coffee out rough. Just be a baby, I'm a domain, give me a bush answer. I don't frame a pamacho of video. Make you a bush of winning star. Make all kinds of no flow. Miss me a program, I'm about 102.9 FM. Chat with me who attack you. I read him. Let me go attack you. I'm a tall guy. I'm a bob near tall job. I call on your man, Tamana Ubu. Kwasi ampeni ukata sofo na ba be toto abebire ukata bi ne me omuba no omode na de ukata bi ne me di ni me ho aguro anya wo na wafra me ya wafra me ne betima kan kwasi asem akere me nya wo de wo fie na wo de wo kwasi ampeni wanyi obi wan sidi akoto minute wo be fra be je no me wo nsam amaka gu abrabo so nko wonu ho so frɛ wonu ho so ka sa asem no so bi na bo pa wo nsam amaka wo be kata me kata nyankopɔ nhyira wo me se kwamra funi pompo omu nkumfiri bu ase kwasi ampeni me de omo domen onu so obuase enfa uyam wo yade ai ye de wo ba to kwatim wo pronya wo nibi o ga sagro ne yete buase di wo kwase aka se buase ye odia wo ni nyansa betua sika wo ni nyansa akoto ba abru betua 5 million ne preach nyansa kire wo busua me de yade ma na wo da God was in Yatembim. Shigubanza. Whom human being? I am a reverend minister. Oh, Reverend name. You say Kotokoba. Whom human being region from? I am a fancy. Yes. From where? I am a Ghanaian. That please listen to what I am telling you. What is your father's name? It doesn't matter. Oh, it matter for me. Matter for me because I don't know me. Me too. I don't know you. Are you not a Ghanaian? You two not be Ghanaian. Good. I am a Ghanaian. You are from where town? I have told you. I'm just coming from Accra. Yes. You be la lies of. Tell me. We are so good. We are Kotompona Braba. We. Machada na macho film. What is your problem? Nyanya make me see one issue. Here na kata don't you got a problem. I try to tempt the man of God. Hey, na me a man of Satan. Look. Am I you are talking to a reverend minister. Hey, and if you don't take time, I'll try to work on you. That will lead you to your doom. If you give me OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 OTEC 102.9 FM.
OTEC 102.9 FM. Wapo wasana bebiem. Wapo wasana bebiem. Yao Asante. Wapo wasana bebiem. Dada noa sa pepe. Me se ya disua. Esa ya tre. Efidu ada osifi ada. Yonko ekosi no me nsaso. Ene me ne ma bedwa fo nhia. Ewo Asem Beba de. Eye dumedie foforo aba. Na betna ewo OTEC 102.9 FM so. Eni mi nhia na de hinta de ayehu de atija ni nyina kabom ebe ye Asem Beba de. Ye waka hinta no hwehu se asem bi ba ma ye nhia ye bekyere wa na yesua medas. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Ofia nipa eya sumi wofia heya menkumi wofie na nkosumi wa abonten ofia nipa abua bi wo ho ye fresa abua ni nsonkronsuo na ensonkronsuo yi eja kwa apa na etena ase na ne nyonko pa ni nsonkronsuo na da biara da eja kwa apa beda sore no na ne ho ahohono ne ho abobɔ mpomponya eja kwa apa adwene ho a wonte ase enti dako wobusa ne ho se a enti nsonkronsuo a woyɛ me nyonko yi obetumi aye me saade wei se bia mada no ne nsonkronsuo ne nam me ho na wo no miana eja kwa apa atena se dwen ho a wo se dabi sani am ni nsonkronsuo tie pa de wontumi nya saa enti nya de asa me de besha no eja kwa apa sa dabi o na wo sore ye no na the same thing enioma wo hunu woni nipadua mu na no anu okuno enti wo ya adwen se dabi wanya no mum enti wo befre wo no ankasa ne nyonko brabuo nsonkronsuo na wabusa no se anyanyam bia sa de a wo beda sore na ye ni nipadua no wonim hu bia na ampani ampa wanya sa kokoduro no ni nuane ampa wo fre nsonkronsuo enu obusa de se konsonkro meda sore bia na me ho abobɔ bompomponya anyanyam bia sa de me ho hunu yi wonim hu bia na ensonkronsuo se dabi papa wonim se me de dura na dwo amena na na dwo da ya me na nyina no eyewa na me hwe so onimu asankyene wonim de ha won suhwo onim de ha won suhwo ade no anipa wonam bie no wankasa wonua wa wo maame wa wo ba wa wo papa wa wo nipa wo frɛ ne sɛ wo nyonko brɛbo
enipa no a wo se wo de a wo penasam wo ne no nenam no wo ha no onim hu bi o nanso ya hwese ne wo ye kire wo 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 se ne wonim ho hwe enti obusa no konsonkro se oh media dura na dwo amena na de me ye ne se wada no na me se hwen o enti obi a me pe wasem sei eja kwa pa beda na ma yo sa de wu se me a me hwe wo no na me se ba be yo sa de we na ye ntontom na ya na me hunu so ne nam dem ha enti wada ro ma ye mfa hye ntontom na ye ntontom na ye sa de no enipa ne nim de ye wo enipa ne nim sa de no wono na ye wo ho asem no wono na koka ye konkonse koso no wono na edie wono na ekeka wo ho nsam di kire nipa o nanso wasade akwa akokye nipa foforo ta ye ntontom na ntontom ne ba kwada ketua bi twam ene ote ye no kobo ne maame ama ne se maame tutumrika na kokon sonkro ne eja kwa pa afie ho na kohwe ne sonkro se wo ne dura anadwo a wo we kwa pa ama ne ho no ne ho bobom pomponya afei ntontom ko ya o se kon sonkro sabe wo sa wo mwaze na wo ye no mempe anadwo bia wo na wo we eja kwa pa nanso ene de so hu sa wo de ba be hye the hono ena kwa pa kai se ene ma memfo so a se nsonkro meye ne bibie na mahwese ni moje ewo ni mu ni ye nipa moja na enti wono nso tete ko nsonkro a ene pawo ene wo pai nsonkro wa pai nsonkro no pai ko nsonkro mu emoja onu akwa pa moja na wo nsonkro mu nsonkro si papa ni de se ni hwaye nsonkro hwaye ni ho wapai no ese wayi na firi ne bremu o enti enne de wono kun wo fie wo kogina bonten akwa akosun no ni firi wabrabo mu ate akrampafo ene ye fi adama ha betumi simi mi akobia konsonkro ne ho ene ye wo ben wo ene se fata se wusuro no ene ye hia bio akrambe da se na ye na nyankopon so ase ye hia atiefo nyina good ene fie o de firi yen ye nya betra se de osom na ewom na unim abrabom dada mu asetena eye ensem a we ekoso e wa abrabom eduru baabi a nipa tambia won se nipa kwa kwatena baabi do bedi nkan hoho ano obegege ne so obeka na se matse no o baabi a makwatena de mani kapa o adan a na ne eka nyina ne se wakonya adamfo foforo e wo ho eti sebi waduro kura obakwaje woma obakwaje ayuwa obakwaje baabi a akwatena no wanya adamfo a ogigi nani onyini se bibi betimi esi wo montem obeka na sem nyina edi akite no endi sa adamfo no eni beye bosome na afi oho na obetena ho no na ne ho sem de baabi maame na obetena ha no sese no ti o bla na obetena ha no sese no ti o awo eni ku beda dwen ho se nipa we na okache no na ekasa sem no onyi ni de biara da ansa na onyi ni no asel so so grosio na wa ma dot na ka be enya nwanwa se bi obi betuma tisika kwa wara na yire na onne na yire tie wa hye ne ka wa hye na nimnyam wa hye wusuafo nimnyam na enso the way oba ne si hohua ne kunu no ema ne kunu gin di se me yire di oyo oba odome na enso opia bontin sa kodo be ma foforo kodo be ma from paso ema ne fa no aw enu ni da wo be hu ha wo be sa hohua swiri darling o mami ngota le enso no ofiri obi dem na eba obi akọwi no wo bi akọwi no okay edi wono enso nkonsuo okay say nipa we enya nwanwa se obetumi akum obetumi di aduragu aduan mu wadie because wakodo obi foforo sure edi adwen a say nipa no be ma ne bia no obetumi apply e ba sa yiri fu abrabom me da se enti sane eja kwa apa e pai konsonkro no onso de wo hawo de wo tete wo no pai no enya pai no kire se koku no enkire se kotwitio enkire se kofase kan bi na fa kotwa no na mom yinakwa ewiase se wo hunu se obi ka wo ho asem e wo wachi a sa nipa kro no it is tantamount to so obetumi akun
ade sese nipa bia wodi hye wutrim eno no se wanye saa de wei saa nipa kro ode obeto haw kasiem awiai yama yan ho ha okọ yen Facebook okọ yen YouTube ne so a dwumadie no streaming live e wo so se wo Facebook ho no a eya ahye se wo hya eno beboa wo ema wanuanom enso anya adesua ene ade kire dwumadie ne bi na wo no mo ahwe afa wo YouTube ne nso so a ye streaming show ne live ne ho no eya comment se wo comment a yen sabeka ye bekenkan e wo afidie yi so am obi biara at won so wonka awiabre mu ye wo Antonio Pon e wo ahoma ne so wo Argentina en wo kire sakra ya Krobea Asante Asem Beba Dabi show no ena wie ma ye nchiatia mo ma ye mo aba so ma ye na mo ase frisese wiase no mo ahyata Argentina fo ye mfamu ni agro ye wo Margarito da hyehye e wo ye YouTube ne so en wo say you are the man with a vision akra ya Krobea Asante wonsam ene wafutua ya wode ma yen e wa Asem Beba Dabi show ne so no ye neje moro market for awiei yenso ye biebie mu hapa enya asem ketoa na ye hwe show no live ya wo Dr. Odani ya wo Macro Junction Odani Ventures en wo tell sa Asem Beba Dabi show no na ya Krobea Asante sabre ya ye ka say mo ye live e wo Odani's Ventures e wo Macro Junction ha ye da mo ase ye wo Freeman ya wo no so opeki number 2 achi ase na wo tell sa ya Krobea Asante ewiase ade baako a esefata se nipa hye ne nso and it's nobody, I mean nobody watches you obi enhwe more than those who wanna see you fail. Obi enfi na nipa amfa nhwe je wone a wono mo pese wudi ntwo e wa abrabom na wiase obi a wo hwe wo se wo bedi nkuguo no prove sa nipa ne wrong oba pachi number 2 a na me maami adwa moa eni abedwafo no wonu nyina wa ha wabɔ adem na wabiebiem ya wasamuela na ne enso wa ahoma ne so ene wo kire se kunsu kwadwo krom na akora ya Krobea Asante you do all ene wonsam a wakan akora wama yani agye Matilda owusu ansa ene wo kire se akora ya Krobea Asante awiei yenso ye wo ahoma ne so owo Italy ena sabre ya ye ka sei ohweyen Michael Hubert ewo United Kingdom and what says a good day nana ya Krobea Asante in fact badwuma pa edema o my Ghana and awie ya bo wabaso ene wo nepa wo ye enso edema ye aha ye 102.9 FM aha eye Otech channel so say dwumadi aye die Ebanage Herbal Production and Consult producers of Herbal Plus Herbal Mixture Pavi ene Plasmos Herbal Onomo etayechi ya wo Dawood Scientific Herbal Hospital ya one mo de Dawood 360 capsules any Dawood ointment enso boayen ya wo Naskeba Clinic ultramodern herbal clinic odo hoto won so a ade nyina bedi aboa wo na awie wiye ya wo Time Herbal Mixture etridi yade aduro ya se wonya bi na se wo nonom a ebeboa wo ya wo Agbeve Herbal Hospital ya sabre ya ye ka sei se wututu anamon ekokopie wonom akache a enepa ebetumi akoso ede amaw ye wo coffee organic tiger nut powder atadwisam no se wunya bi na se wudi a ejetuato ebeboa wo ama enepa akoso de amaw ye wo Spark Healthcare Dr. Bosom Chigesi ene na pamfo wonom nso aben pa ye wo Antekaba Center Spanish garlic mixture ene ne capsules ene aduru a ode aba ena ye wo Dr. Fokio Herbal Clinic na papa no aben wenom ni poti yawfo a ena wiei eta machiri se me ne mapamfo yemfa Asem Beba Dabi dwumadie no yemfa mra emesom na nampofo berma awie yakwa ababio ya ni Krobea oba de achia me umpom te sai akra nyankopon adom me hoye pa okay awie abrei mu ya se hia bio fiada ene ye fiada tenjo na eduru fiada nso de a bia betumesi enioma bebrewum ojaye enioma bebrewum sa ye wo enanom ene ajanom a ebinum nim ekwan a onom fa so edetea ebinum tea broso na sa papa we kura de oye sofo ena kakra nie ena eba beto odwa se sofo bi akum ono ankasa ne ba
na de ne bi kura susuo ene se wode akwada no akoye bibi enna waku no ede no akwa akoto saa biaye no aposifo eche sofo no ema ensem no sene na ekeka kro no akora na ano ohye attention sabre ya ye ka sei prosifo am ye nyante se enhwehwemu a wonum guso a wonum yo e wo saa kwada na asem no achi no wonum guso na enawie yi ye bewuram e wo saa biaye no ade a ye pe ene se ye ne aposifo mpanyimfo ya onum wo ba bi a saa asem isi ye no ye ne wonum akasa na ensem a onum de tu dwa no ye bebo ene ni etie bi na ye busa sa nyanyam bi akwan ben so ena yemfa ne se ye physical ye betia ye bakora se fatase ye fasa enu ya asem wedi kan emrantie bi akobo pampim ya kronosem ena ekoso ebio na tanka ya elodu fueli ebi akolodu ya one na kwada wo mo kobo kina faso en wo mo koto share won so akwada ni hu se ade anu ani eden no en wo ye boko no sifiri ka anim en wo dimirika tente en na master ne de omo robo no kneel down butu ho wan ya bebo tio fa huskabra ni nyina na akwara ne de no odwane o en na ekuro na asem ni si ye mu hofo no te se yesi akromfo aba area ene omo be ye won ho adwuma enti won mu dimirika ba no omo hu se boy ni so dimirika ene om se kai bia enkofu ni bi nie oma chi akwa na bone kuna hye no na asem no eya asem kase sabre ya ye ka sei abemu anu a ne bewu ye ewo takwampotem ho na wo kire se eye ne yere dada ya wone ne wo akwada no ene de akora na kwa kwajiska duro mokai osusu se maame na koton ne ba no e de ama galamsefo se mokai sa onim se maame no se ye ya ye ka se wabodam wabodam na asem no e ya abre hosem pa maame no ye frɛ no ne maame edidi yatemmo die so se ne pin ne ho sa maame no ne ba no se ye ya ye ka sei wabodam na asem no odwene ho a onti ase se ye ya ye ka sei mo maame nkwa homa ne so na me ne Kwame bafo agei enko kasa Kwame awie ma ha ya mumia mi wura na mpom te sei Yakopo adom ye ho ye bigiri samo so mo ho ye yanso ye ho den na domonti awie ye da ase wadaagye ene wo bra wanya ede ama oteka fam ewo kumase asem beba de before no yani so yankopon hirawo nansan asem wei bai ene ne beye nansam nie na ye di akire enkakran se papa bia oye sofo ono ankasa ne ba akwada mfinhia du ena waku akwada no ede na hye efiewura asoyamemu ede ne kwa asieye amaya kwa akɔkye no asɛm no ba ye no ensantwerɛfo ho dwiri won de ne bi busa sɛ na papa bibi sɛ ikura asi akɔba ma ne enti ene wode no akɔye bibi wadama mo na mubutu nkuranza ene ne mpɔtamo nya abotre bie ye ni nakaka ye asɛm no esi san pa pote Kwame ya me da se OTEC 102.9 na asem ne ba ya edi akiri no na ya ni panifo edi ho komo asem no enkyere mu pa enpe abranti a se ye kana sem se okoku ne ba na odi akwada no kokosie ewo saa fi wura so amba gimu idin Gideon Boache na ne yiri ya woni no ewo ye no na onye ne yiri abra na wo mu ewo mfire be ye tunkono ena oba ne papa kire mu se na wo nyina yesukufo eho ena branti Gideon Boache ekukuku na ababa wa no na woni ne tete a mo sese ho no na nyin sen baabu enti abra wo ye no ena ebusuafo ni se na osofo Gideon Boache ene oba no kura wo mu nyim no sabi mpadiasa wo mu eya busuafo enti so wo mu pene so
and one warrior. Into Busianic Francis, a yes, a fan, yeah. Well, you got your say our dear battle. If it's a woman you would for, yeah, warrior, into me. And I'm so Emma, the dear friend, you mean, give your watchy and your banner Busia, a transit here. The Abra warrior, and at the woman at the tea. Now, I could have by you a constant watchia, never part, I didn't be one in me, and in an unknown wafa. And a tea, cancer. Now, about COVID-19 by a lockdown by him. And I have also give you watching. Or buy in over Catholic Janison, or Fedibano. Now, or pursue on the coconut mankind, or no, the same kind or what? All this of the sorry, yeah, Heaven's Kingdom Palace Ministry International. And one word this of a war and crime. Into a better senka, the banu, or back one in Tanka, now, the COVID-19, now will be a school here, or Fiamma Padanaba. Now, Obama, Yapadana, America, oh, yes, Emma Beman and Father, he said, we will come to see you, Queen, him, secret him, attached him, and to many. Into all Yapadana, many years in Fiancono, the Hong Kong of Fat, and Pada, on the Fakadano, and what they were with Yakama. And Obama for Patasu. Why am the Bannon crowd, one in the corner of Patan and Tanka, a quite a phone, into one cop. And we're far Apada, a year Christa watching, and then conquer. May September walk. Now, Papa, no, our young Nano, in Chip, say, National, and now say, ni Wafa, the Papa, and the coin. Our friend, one in the Casa, one in the Nano Swakasa, the Nano Chess and Hoye. Now, Mamma Casa, or Nick, Avante, Avante, perfect. Mamma in the Bano, and the Casa. If your mamma is you will make and the problem on the Casa. Now, on your Kodana Casa. Now, Prince of watching the Wapa. Yeah, no, Samuel. XS or Conquering. When you move up. And our friend, I couldn't say what banker and what percent of us get who that check. And was you, but you are one in the Japadan was looking. In one of the one seven, you know, your Obet Yabanina Babisia, Nabi, Edman or Fasiano. But just at the Aquacomano, and Pampa or Yenesa, I will do Fasiano. In Tidano, you live when you read, and Aquadaba, you are a queen of Watino, and another now of Prince. Almost Aquadan qualifies or person in the Kappa. Now, woman is in Shapa. I wonder what for give you a watching. One better say, Aquadan in you. And one more time. And another say how. I'm in China, not you. If somebody who I hear that company, Benani Bank transfer, now me here, Mawano, or Basu or Baby, into Yamato Abano, and a Queen Saka said, so about one Sunday or Baby Yan in the Nano. While see a maybe, Meso Sabana, or perform that Heaven's Kingdom Palace International, that will program. Into me, Gaho, and Koye, in Japadani, Nimi, Better Papanisa. I told only me can be after Yana. Now, I know about other baby. What for Channel or Maya, put down a bucket. Wait and walk home past friends. How am I number? Catch them say, one about in Chayu. What to say, until your work and the only gathering. I want to also for give you what he actually on one Catani Papa. Yes, when Mr. Say right. Say, what the department bank answer. Now, Padana calling another bar. Now, I'm going to pursue the police case. Now, police for and watch woman. Anthony, your equity police case. I'm on Cranford District Police Command. I'm a police for what? Now, I do make up the year ago. I don't know who you know. Aquadani, mammy. And I'll say Aquadani, papa. Or no, near Aquadani in Kaya Bank Crancer, Aquadana Crasser or Baho. Or the Duriano, or much here. Or more Falana, who is up for that illegal, if you put it for Epoch Farm. Now, post it for company, you should move with the Uncle Such no, Aquadani Maho. And to also come up into the post for now, who said that after the baby womb. And to almost fret, keep your watching, set Wambra, now some one person with him. And to give your baby watching and so on, only for Aquadano. Into one family, and what's your funny to a woman. When no one now,
na otu mi enko echi wa tiba ya pano e ho ko yewo to ade ne be to so ya pon na university both for the same man dey it wo ko ye na otu mi san so ye no oba na ko my friend oba no so e so ko da ya kwa be e do mo man na otu mi ni e ho na Queensta no ne nana e ne maami ne wo pa no every day ade no mu ya ye din entu o mu busa ba mu ahu ni kire na wo ye no ya wo tim na o mu ko ye wo me tura ni kunu cafe adama do o ti se no so fu gi no bo ache no e bu akwada bi e wo ni mu no ko bo tuma o me ni ade ti ye no no so di ma fam ti o ja ho ko de juma ya akwada no junior bo ache no ho e no ko re gi e na poti for santi no ho e na poti for to na du na o be cafe na akwada yare na wawu oyare ye no wu ye into akwa kosi na poti for say yes and ye won kon pre ba bia won kosi na so na no any enkranfa mu ye ya e wo hodo na e ho enkranfa central market ni de ye open no pe ni mi ya wo ko du hodo mu a e ye ibewura so ibi e ja sanye school for ko on pa ko do ma ko e di kita and what the Aquadano Asem and what now, and then for years, one more matter to now, one more autotype. That's so much, who are the catastrophe not by the school. And 2 corners you are, who pay you grass rabbit. And your coin will be so. And a possibly Yawa and Grandpa Pierre from Dabi. What catching is 1 year at the beer swap, something at the toe. That is the Panankata and the Gua. Oh, I don't want to. Into a two that is a by second. And son, one more fret, the wafano, and they never know. One umra, na never naturally be a padano. It's one of them do yet. And I post it when they are near the Dion watching. Why you need? It's a empire hot yet, the need to be a jado. Yeah, post it for a kind of some friend of the need. If you go for not to buy the hot fire, we will not trust a say. I did not do this. Dana friend, or how who that is the amount Nippon into a one year to be said. On the years, what the idea one and Rebuno, what would you to say a Yakodano, and then it's a phone who can't idea, and you won't enter the dinner Japanese and Ancasano, you don't enter in sea, the one who enter in sea. The one who is here, up the woman, it's the Anno and Adama, and 24 and what here. One woman so, and each of them said it's copper. Cotton, I remember this young good people. Nasty young copper, and it's any assembly. They would here and a shop here, anybody about. Okay, and it's a said here, Heaven's Kingdom Palace Ministry International, software watch, Triabodom Court, Ama. Ya remanding the nakusie kakra. Yes, sir. Okay. Come here, sir. Ye jina die ne yere no and if you are no kase. What is say papa ne bo akwada bi what dem ho akwada ni sunti. Yenko busa sa sofo boache no. Na je say ne oba na one na wo foforo. Ya wono nso wo sa ankranza ho no. Ya we say obo no no owui e na ebi ofa no e de ne call say ye ho. Ana mini asa pepe dabi abikasa isa obama ne na wono obano so ede ne ho tap ma pepe bi di ngebuka enti posifo akopa ade maami se ba bi ade ma no wo bia no on friend omra na de wo ni no ono toto na no na ono so wo mo hwe wo mama maami ni bi maami ni se o pe ne ma no na ba bi wo bia no wo di napa na de ono ti nka ho no baba be kana mini am pa we nka ho ayo wo se mo wo bi se ọtọ Gideon Bwachi ne papa nkafa ofre no say wode ne ba ne ba nkranfa na nasemu e di akwada na okonye police okoye ye ma nkwati na se no ene oba ne papa no da police for permit na se ye wa wo mu ko hu se ampa ne yesofo Bwachi ayi ni ko akwada no e de na se e kura papa no wo mu ko papa na ba ne na otuhwe ye no ano no se ya papa yi what do you wish as a reason? What? Hey! Suffer watching in Sonny Papa Newu. Papa Newu. What you said, me and the banner,
would need for 1 year. I don't know what the police is up to be in the back of the to here. Hey, and the papa didn't so as a muchre. Was a muchre, said I won't grandson. Asem way by ya no ho. A man for ete. Ya da se pasa wa kire ye mu na odi update na ka ho amaye. Na binom nso susu se. So fui enye na kwankire bi. E na obeje akwada no de ne koyo ya. Wa ba beku no e won kranza e de na kosie wa bra obi ahunu. Sansemi watiti bi na wati a mo amoye nsantro wo ho no. Moduedue mu akosisai kwa me. Ya di akira what komo any woman or man be was to and then another you for be a one crime for anything komo for traffic. I could Katano. The way against Ube Kumdipa na Udia Pap or ye between Yankumadia. The Nanoma Mosumi will see our Chirikuno. And yet they are at Wabati. It's what you would say. Nanka be a powerful watcher. Almost to say what the Aquadana could do. And many particular generation will look at it and say, a brass watch it to say, or the Aquadani bar and Quanfa, December 7th, our Betwaba, and Aquadani cap for another model. Now, one, the young Aquadana, you would know. Santa Fabio, a papa, Aquadana Papa, who are in his chair, but to one. And Kayan Quapu, Dabi, the people Kurana, Nankapano, any good. It almost to say, and then you say, you are talking about Bapadan can a baby and Koye Yankumani and we are in Yakabo, essay, but and I'm making your process. The people granny at the year. I had to say a month in their cafe, and then you have to suffer what you know. Maybe on the Aquadana Koye Yankumadi. You have to suffer me to a woman being, and with the mere film, Kobo, and Momuso Cafe, make me a bad uncle. Paul, how you before, and was not for what the what can I say? Abra obi be yes the new kwa so fa many panel so peja and you be with this and what give you what ya kwada no kokoye bi da fa be ngwa bia be no then ngwa se na kiri peja no ye ka so bia na mpa ko mu gidi so what kokoye bi e bi mo so tira so what kokoye bi na nam aboso mu e won kwanfa e that is for food and it's bad your man I don't think ana me to atia wo ma kwa kwache no. Okay, Kwabe mayenya analysis bi ebra yekwasi ye ho na yekofa efiewura soeme na ye bie mu hu se enankese enegum no egumu san kire na gumu san ye rebeko ye TV ne so amamanfo ahunu de nanso woni ye ntumi nkohwe bie no na enankese ne gumu san kire ye ho no yo mini ye kokoduru ho no kokoduru se ye ho se ya de tie ma wo ba fi no ye kwaka wo ma ye da akwan fu enti ukwasi ye na ya ahụ no de bag ni tie obi e bag so no ade a wudi kan hu wo aye nipa yo sabe mpedias na people kura no ehụ nam ni nyina apore adefe asai na sabe uku de pe na ni sini no za no sini da mai etu afiri ho ama ni aka ni ye kukokura no a wu se na nta na no ni oju hu ne fe no ko animu asino no eye nan etu afiri ho ana say nine no odi share bottle no antimia nkomu tantine nine no be ho so ana na mfin ye me ntwe ane ne nsa no wo yire no mu anu enti emu abu eno so be ku na sabe me nsere na me nsere tifo wo ti bu be asai kura asai ya untimi wo se o se me na so be nti ebo mu gie so a wo se tipa ene de akwada ne maame ehunu de sofo buachi ono frɛ ne ho sofo waye ne bai ɛdeɛ na akwada ne maame nso yoye no kwani na me ni abra ikodu posi fo ha wo mo ebie no akwada ne maame de wanti akwa kofibi ne papa ene ne wo fa no ene ko wonum ekokohweye na wo ba ye a wo sabo amane no wo mo pɛ asofo akudam edafe apobie dwefo a wo mo ehwe nipa dwene mu saa eye empanifo a wo ma pin ewo nipa dwene enkutapodie mu clinical psychologist wey ene ne kokodi kopo ebusa pitaya anti
Mama, I'm not being here. I day akwadaa no wewu amana na omo ni di komo wo man kan tire de say it na afọ no and wo mo tire de spect akwadaa man kapa no wo mo de koko hu kan ya na oni kuru no ana fe ne mpra no wo ku akwadaa na waye no kredi ayin nanso asofo ani wo ma bi woni pa di mu no edem se ni wo mo adwuma na nyame so di hu ni ya to wo mo ti no omo tire na ekwa na koma kama se di metumi aka fe ma me no the whole year, never more what you ready? Okasana, or Bejesto, or the way I don't say. What the one obey, Company and Katata, you do the same. That's it, would do commodity, and that's how I know. Hey, I dear no, I know she, I know she, pa, I know she. Abayana, only na wofofro, na ochre se, and nam so ma kwarane ba nkranza hono. Get nso ye nkranza ni. Okay. And this is said here, nipa no friend and host of no or them. What them? Yeah, call to our mandino. Okay. Kwame, money adwuma, yada se, udi achire, koswe di, yankopon ya adomo a, yesa de ne kokọ to bio, de ebepia bebia no, yebesa aba nchen. Why? Money adwuma. Atiefo we eye kwambafo. Na kwambafo edi ne dwuma ewo bono ahafo ene ne mpotamo bono isimu nyina wakova asemu a esi ya wonkranza eba yei na tiefo monte de asa abaso na sani asem ni si ya ankasa no 1 and 2 account ena kwambafo de amaye no akire de esi akire ene se Sofo Boachi Gideon, ya wada Heaven Kingdom Palace Ministry International no. Ne papa ena odin kan mane ko ye case no post station. Emi ekwoche ne nsew nom ekogum. Papa ne te se adwuma funu enkwase adwuma ena ne ba no abọ na dwen ede na ye no. Papa ne gina ho a Boachi o kan sa wantumi anka hwebio efom bim Papa newu se wache fridge ya de nako tiobodom court ama ekoduru court no George panyini a otena asem ne so no e kire se de krache no aye no sebe eye nyambra asem enti onko na onkonko dem kakra na adofo amuntumi nko Facebook and YouTube ne so odi sesi ano ko Facebook and YouTube ne so hwehwe otek 102.9 FM mede emfonyini no ebegu ho se woni akoko oduru a menko ho se wo ko hwebi de nkan fa Boachi Gideon no ene ne ba no omote ase no fa no to so se ohwa omugina ase mo enti se yankran dia ebia yankran mo ni bia enu omugina ho akwala ba ya ne se papa ne pa osene pa enu omotwa picture no ewo mo sofo ne ba epie oku akwada no de ne hye efiewuru asoyame mu no efiewuru asoyame no eye red and white no a color brown bi mu ni ade sensan ye ne bia enu bia ena ya bie so na de wuhunu eye etikonkura ena wuhunu se enkase enso epiepie ya ededa ho ko Facebook ko YouTube hwehwe otek 102.9 FM na hwe ewudi a papa ono ankasa ne ba wodi asa yemfa ne se bibie nim na emom otia kwada no ena ebi akwada ne petri ko ba obabi ema edi wuo ne ba ya die na ne si ukwan so obepeja akwada na kwa ya sabia ana se wumpo a obekọ post station no akwa ye report wa anye saade no na emom otam ne hye bag mu ekokusie no okay fa sa picture na ye kofa no asie ye ho no fa to so na ohwa sebe areho de wuhunu eye efiewura asoeme 1 2 de wuhunu eye nipati konkura ohwa sa ti konkura we ya eye akwala ti konkura
nsa ye wo panyini ti konkura ne ye wa akwala de we eye akwala ti konkura street ɛna enipa se ɛsen de mpro enti esisim ɛna animu no potiyaw ɛsen potiyaw mienu no ɛno na tu creating way for tokuro to be there ɛna wuhunu nkasɛ no ɛna ne boom ɛba ne mfim sɛneɛ enipa yehu sɛ ye wo ribs ɛmfim padeɛ no ɛne boso nkasɛ no ne nyinaa gugu hɔ ya obetumi akɔ na wakɔ hebi me wɔ me live chat ne so ɛwɔ YouTube me wɔ me live chat ne so ko Facebook ma me wɔ me live chat ne so ɛwɔ YouTube na ha no ɛna me wɔ Thomas Amankwa wɔ hɔ no si hey nana we live in a crazy world o me wɔ kromo ase fitam na maba YouTube hɔ me hwɛ adeɛ ni bi hey nana arɛho yɛwɔ Amamata Mohammed ɛna wɔ se very sad nana adeɛ no ano ɔhyɛ yɛwɔ Faustina Kyereme ɔno nso wɔ YouTube hɔ bi ɛna wɔ kyerɛ sɛ hey Ghana nana asɛm wedi posifoɔ no wɔn mu nkura mu paa me wɔ Mingo Darling ɛna wɔ se hey nana man no ɔyɛ wicked Dada Cash ɛwɔ YouTube ɛna wɔ se hey very sad nana ya Rose Junior ɛna wɔ se oh ɛdeɛ na ɛkɔ so ɛwɔ media country mu saa no nana nyame hu yɛ mmɔbɔ Poma Jackie ɛna wɔ se hey nyame hu yɛ mmɔbɔ Martin Badu ɔse wicked pastor ɔfrɛ ho sɔfo wei ɛyɛ asɔfo sɛm ɛne asɔfo nneɔma na ada na adie no Margarito da hyehye ɔne Adu Charles ɔmo nyinaa wɔ Moro Market na ɔm se adeɛ no nana arɛ ho paa wo Isaac Japan ɛwɔ YouTube hɔ bi ɛna ɔse hey ɛnsɛm sisi paa na Krobea barekɛse Father Christ Multi Business Center Brian ɛna ɔkyerɛ sɛ nana ayɛ too much wate bɛn nana Eastwood ɛna ɔse ma ha o nana Krobea na yɛwɔ Faith Expert Fashion yɛwɔ kutwi o program ni educative na ɛna awia yi yɛhwɛ mo Nyankopɔn nhyira mo paa yɛwɔ Bernard Sapon ɛna ɔse hey I'm even short of words nana me wra ho Bishop Bonnie Wells ɛna ɔse this man is wicked God will punish him Ishmael Atta ɛna ɔse nana this is very strange I can't believe my eyes ɛnneɔma na mi hu no na sɔfo bɛyɛ saa adeɛ wei arɛho Ebenezer aka adom dankwa nia me bra ɛna ɔse hey clear and loud nana oba boase a yɛbiebie mu o ɛne yɛhwɛ wo sɛ tie o eben ho te sɛ Rita Bafo Sebe ɛna ɔse hey Ghana nana emu ɔden afei Facebook live chat ne so afia tutu a ɔwɔ Facebook ɛna ɔse hey deɛ mi huni ɛden this so-called pastor need to be in prison for life Kasini Prosper ɔno nso wɔ Facebook ne so bi indeed this man is wicked pa Hercules ɛna ɔno ɛka ne sei daakye hima akɔso anya akwa abrɔ no ma ɛna ɔse hey ɔsɔfo wicked Mariata ɔse nana ɛden afei nana bena ɛna ɔse nsi saa papa wei wɔfrɛ ne ho so ɔyɛ sɔfo nana me wɔ Facebook ne so wanya deɛ ɔyɛ kwen pastor Evangelist Badu ɔno nso wɔ Facebook live chat ne so ɛna ɔse nana Evangelist Badu nie na papa we wɔnyɛ man of God bi ani ho betumi atea nipa aboro sɛneɛ yɛtea boro Josiah say ɛna ɔse yɛ asɛm o akora Krobea Dora Jewa ɔse why ya why saa deɛ wei Amankwa therefore Dada Cash ɛna ɔse very shocking very sad Safo Steven Nana Jessica Pan was very sad Akwesi Slim the tag and was in Yankupon hu yɛ mmɔbɔ Nana Krobea nyame ɔhu yɛ mmɔbɔ na ka kyerɛ wo reporter no na wonya sɛ wɔfrɛ saa akwa no man of God pastor no wɔnyɛ pastor adanse bɔdwo sa ngofoɔ yɛtio Stephen Jet and was so sad Obin Young Rich on the beats Richard and was nana we the Tiabodom court yes no judge your teardrum when jailing is straight we don't need anything else okay Isaac Ajayabua and was hey Ghana dear nyame hu ya mobo we yan hwe yan fa hu zeska beru asie if all these people call themselves pastors then we are doomed sankrofo we nyina afre won so ya asofo a nana yawu customers of Olibua Enterprise e wokejitia chia wonu nyina ama me Drake meme and was too much fire burn him me wodoma
Habisco. Derek Joe chapters master set. And watch said, Nana, we munya some of friends of no. Why you very wicked. Why you very wicked. Okay. So I know your Facebook and YouTube. Diamodiaba. Right. Say give us heba for abitu. Mama mini won munim komo edikan. Me bape. Posi penyina wono no hwe enkranza division ni nyina so. Ye friend chief supo. Superintendent Victor Odro Abrokwa. Na semu a woka ye e wo sa asem we ho no. Mobetibi. Give us heba for abitu. Mame. So Ebusuafo tiefo ne adofo nyina ye de nchia efi Give Us Herbal Center aseye ebre obibia otie ne yadofo no mu nyina ye chia mo ye nimse awrade adom nti obibia ho ye sede Dr. Solomon ene na boafo nyina nso eho ye no apomden de eno ani Give Us aseye ena ewo yade adokro wo ama samre wo tete na wo ha no eno ani Give Us enu papa no eno nti na matoa awia yi ebeka enu papa ho asam ede akira wo da bia obi wo ho no am yes mpanifo se abaso ba wo hoi ema eja epai anoma bi sunsuso se da bia meye me buo nenso da bia nsuo to ana ebo no adofo a wotie me da bia wo de wano kam mekwa koto Give Us edu papa yi bi anom nenso da bia wo ya akwadworo anase da bia ni haka wo ntimi enko ebusua enenso matoa me kai wo se duro no a na la watwe ne me betena hanom am meka ho asama wo ye wadwen se ufri dwom ufri store ufri wadwuma mu hon mo abekọ adwaso akwakoto bie no a wani ha ye wantumi anko no ho asamwa enam gusu a mekan Give Us P capsules evi Give Us Herbal Center so ye ebe adwaso enye nenso panin de panin ti no edure edaso ebo adwuma ayie yem anasa ye ma ye ni da ho ena ye de edupapa ebe adwaso ye hwehwe nubna ani nu haban ne haban awodo a ye kabomu a ma bema ye bema ma oba enije ewie ne peye ewo empaso anase dem ena ye to ye bo asede edure ba edwaso enti yen ye dwadifo a ye ne wondi dwafa Give Us P capsules ho de ye nu ye ho da biara da ena won soso wonu wo ho da biara da ewo we nsem afa Give Us core capsules eno so ewo dwaso ebusua ka etire no ebe ye Give Us herbal mixture eno so edaso ewo dwaso edura ema ye immune system no ebustu kosoro pa ma yade awodo ehunu ye nia ye dwane no enho asem ena meka no eno nti no sa opesa woni Give Us etwetwe nkomo yade awodo na adokoro wo no opesa obo Give Us amane Dr. Solomon amane se doctor me hawuni eduro na mudie hene ena me nkonkoto nom no doctor de wo abotre ye nyina ye wo abotre ebekyekye wo niema mu kama etimi ama anwatom bomade na frey 0543 222 470 0543 222 470 afe ebusia wutie me malaria ana me na bi ose madedia malaria ya we no ena eha won ko ade a edro ne ya ba akopɛ ena ewodwa so da bia me kase ama me ne wantimi ankwa nkoduru no yade obisi ama me ne one said de wantimi ne me nse because de me maame anim tie na bia sa na me anim tie nti se wopese wanim yes media na wo maame nya me maame entimi enye possible ntimi mentimi ne wankwa nkoduru yade na ama mentimi ene wankɔ ba bia na nka yepese ye kɔ no malaria duro eye ba akopɛ ewodwa so sanse enatri di yade ne de tesese nsuo na etoto no ano ye den gatas ne mu nyina choku amase ntontom no wo faye ni agro print me so wan wo sie da hia da edru no eno an Give Us Herbal mixture typhoid wanu mai on no obotare wo mfe na wo what art tinta suo wo dwene ho a won ti ase Give Us Herbal mixture afa bunu yade no abesua wo so ache me so da bia nkwa hospital ya mo moja na yedru moja dura hodro ena ede emma wo Give Us Herbal mixture no ena Dr. Solomon na boafo aya bedwa so se yade awodo a edi enya eri ye ho moja no yemfa edreimra na emeko yade no emfu ye so emma ye ho entoyem so ye obi a edru awia kora na awodo edru awobra so na wuhuro de wobisi samre ameka se ewuhuro de no waje ne ho a enje wobisi so to se awode me pa meje me ho a enje ane malaria ena eya osan aya off and on mal awane ba na ekọ na wuhuro ba na ekọ edru anadwo awokoda na ho afo se pam woda enna wonanse a entimi nante
wontimi nante free baby amete kasa nkopie gate ano a na je se ohaw owom enye sa na nyankopon eye nipadua no anasa wan kasa wotimi se ensesan ya be nipadua no mam kope give us seba mixture edro no enom wasowe ano pa wanum nyina to wontimi ne di na che se aduane no mpo eno wo kon wakọ ho akopese o kopedia eye give us seba mixer entontom eda bottle no bomode na kwato edro bi ese ebeboa akoatia yade bia ebomode evre ni pedua san se ema won kwamwa na nyankopon ebo yen no odi wura yemu anase wode ma yese emfa nante ma yade bia ntimi nkan ye nto no ema no aho eye de ne pa na se ebustu no ekonanim ema won so unya asomdwe eno ti sa pese yade bia ba ne na ade achina pese utimi kio anase efri ni pedua num dia eno ani give us seba mixer kodwa so we super give us entontom eda ho bamade na frey wonti bibia so akoto bi wonti bibia so wo ho number no 0543 222 470 0543 222 470 afi bema wo bema yesem ekofom edura na do a wo de woda san ye fro dadi wo de wo nko a wo ye dada me so kope give us p capsules give us atwede da ho aduro bi na make ho ase bema wo no oba hia wuje mu ntem anasa wo sane ntem no eduro ne ye baako amanfo nnom na danse a ye di fa eduro we se ho ye se panyin wo hoyi won kasa bebre wo dware wie nso ana ensu asa eno ti ya ne ye ba ye mpese ye kasa ba ye tententen ye ma hunu se eduro no eda so ho ne a kire obia eduro no eda so ewo baabi a wokoto obi enkane no ebi da so ewo ho eno ti no pi kasa se ne de chese enya asem kotoa etisa wo ye bema na ne Jonso ehu ayedene diamam wo jonso na wo chem wo jonso na wo sum jonso no kra entimi emba edro no eye give us free capsules give us atwede eda ho afa low sperm count say wo no wo sperms no ya no hia enyeye wako hospital ya check yesi wo hawa bem eso ate entimi nyinsa ne oba edro no eye give us p capsules give us atwede da ho oba won so oda wo de be machia wonte ede na ya won kwa na otie be so nso fita bi firi wo be mem eba anase nso fita bi firi wo be mu ba aya na wo dronso wo be mem hyehyw aya na wo dronso wo be mu hyehyw a edro no ye baako give us p capsules edro ye nom ema ye ho sisi ye ho so na ye kompa so a ye de gie de eno ani give us p capsules edro etu enam yade ahodo ase ema chese wo bibia etimi ye adwuma kama eno ani give us p capsules no onia kuma eye give us co capsules esan se ko so timima bema obema yesem ewon paso ekofom eno ntino wonum pi no fa ko no ka ho maye san se infections betimi how ko betimi because me hu mema bebra ono ankasa wo infections ahodo gonorrhea chlamydia syphilis ne de keka ho osan so ewo koko enti wo titi enemu die no na ose triti koko no so triti koko no kwa na uje enemu die na ebe hawo eno nti na ye kanfo edre ya ma obi a na ye de ne mie no nyina e ma for asomdwe nti eno nti sa wo to give us ko no am to pini ka ho e ma me be ma wo yam etetin be ma wo ja wo na ne moja wom oban so wontimi nya wo nan wonso ja wo nan ne moja ewom no constipation sam e na mekan bomade na kope give us call capsules adro enom koko na fifiri woto afifiri sebe obema ho afifiri baby a wonnom give us call capsules a ebebo oba obu nsa emeye edro no eye ba kope e wodwa so give us call capsules menstrual problems and menstrual pains nyina no yenom give us call capsules amaye ho atoye afeye sisina se e chia no koko share yesisi dodo ukoto na wo sori ana ya asem ugina won so na sa wo koto a eno so eya asem kase e de ema kope give us call capsules adro no bi enom na on so ento koko nti ama wani da bia na oposa da bia wuti ya wuya wonu madura kase no edro no eye give us call capsules nromiensa ena maka ho asem akyerew enawiai mekire se malaria de no eye give us seba mixer say malaria typhoid awode unfifre tato wanum nya odo ntimi ne dia me ka kire se na kope give us call capsules ena afi me ka se bema eno so aye mre wompem na jonso ho aye wode ne wo jonso a na enam ha na jonso ne ba na obemem ye wo ya low sperm count ne de keka ho no eno so eye give us p capsules ena me sa kire se wonum p no a fa ko no epi so sanse koko etimi ma bema so obema yesam ekofom oyemotim
bema na oba usisi ya uya oba wuntimi emu nsa koko fifiri wani basabasa ama wani pedue so no eya sesa eno nso eye givers co capsules meso edrei enye na wo pharmacy shop chemical shop herbal shop bia sawo pedrei dodo etua fuani tre KNG herbal ye womrom Abidjan house dani herbal mystic Kolinak, Freddy Mens, baby bia etu edro ton edro, wana waton edro e watrogo so, wana eswa e wobu mu wo pampem no, wo be bia obehia na waton herbal drugs bia no, busane se ope givers herbal mixer, de entontom ana givers entontom da hom, and afa givers 3 capsules, givers a twede e da hom, and a ko no so bema aso ne sisi, e da box so no e ho, edre nya na wo baabia, so wonti bibia se na sa woni ya won komotwetwe kwanso nkoso a wonti na ye wo ho anopawia ne anumre me so bomade na frɛ na bisa ye na anu ye wo ho no yetimi aboade ama wo bomade na frɛ ye 0543 222 470 0543 222 470 ya da masema momoni tie da sene e be sane mo edi ahia okay Ejenya babeju. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse a kire wo no. Ena sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Esan ye ma obi a Johnson tentem. De na ni so tabri no. De na setatai. De na koma boni periperi. Ena san na ne srade a woni padua no mu. Sanso ena bua ma mogedi afusane e woni padua no mu. Ana afei obi a pampan e wo nanum. Spanish garlic mixture ne capsules here abai. Se ope bi ato a e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Kolinak herbal, Dani herbal, Freddy Mens herbal, Misty herbal, ana afei KNG herbal. Any drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi. Shanen so oba wa fafro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfedu mienu entimi enum aduro yi bi. Frɛ 0266 114111. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ. Anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules here by the ɛyɛ du papo. Kana kabiem. Chala smart food. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye Future life smart food bebo afei de aye abusuan nkyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya sikire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu Crime. Wani Ghana Telecom University no your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Never be trim a bit in sumame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true year. When baby and I ya a bedroom from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yakin. Equia for a walk of Fuma Banawabre. A fra for a walk epo. A Banawabre. A dreadful for a walk with Joma Banawabre. A dropper for a way ye gears. A driver Nawabre. A fitter for mason for Ubiasa Sabro Hano. Make a wine. Would you Vienna with the wood ointment to cheer? Ubehuda Obeda. Mirror. Maybe come Mrs. Nimiko to Jenina. Was this simple, dear Abeka? Midbi coach Hojira. Now do want them. The wood ointment. Our pharmacist herbal and chemical shops. Titru, King's Walk Herbal, Okaishi. Dodua, the Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetching a beco. Hey!
When we send your police in your dro, imbusaba mesa amama huaden. Refuse to grow. Any offense wa beka ho. Ahwade immune system o Nyankopon e de awura nipadua mu sem moye ho ban no. Enna sa wonom imbusaba mesa e pagya immune system na bribia. Ya yare ntimiu. Sese die amanfo dodo no a na di imbusaba mesa do ne ho adanse ese. Enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so. Ene nyarewa kese enka ya wuti ne din ene ho ka. Na oyamu ahyew nyina no ebo ye ho ban efiri ho. Enna wo mpo a omu wanyarewa ne dada. No omu doctor enuro no enum imbusaba mesa no a emo ahoɔden pintin ya wo mu ntimpo sɛ yare ɛhyɛ omu ho imbusaba mesa ɛwɔ kansi ɛne ɔman mu babia yɛtɔ enuro ɛtufo mfrɛ 0246 20 8496 FDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkrato yi mu agye ato mu sɛ yɛ Atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic e de amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic e yare bi etese awo ho nsem e stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre Bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi junction adjacent Fairview guest house se opese oni etwetwe enkoma eye 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kwadade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 21st clinic say eba sciatica no every usisimu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo dia bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama wo e sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Manager, good morning. Good morning. Neka me no babe susu asembi ho. Say me doctor was show me wan homa so yi. Come back to yourself our wife ko hon. Doctor Ben. Doctor Bosomtwe Jesse. Hey, one no him wife no. Share. Ye chi ye nyina no. Bosomtwe Jesse na asom yiri mama hu ne say. Ene ma hyase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni age sese bibia sesa. Doctor no wonro. Semenhia no a. Enki yase me dadada. Ono de wa ya bibiduro ni abrofuduro nyina o. Atiefo so obi huna ma ne wa yade mu a. Sa ya wa yiri wunua wasore ba. Ana wadanfo ya ne ntem na fa no koma doctor Bosomtwe Jesse. I was Spark Healthcare. Aha, I didn't want to know. Spark Healthcare. Wana wa yare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wa brebu mu yare wa ahodo nyina. Wa diabetes adropa. Wana stroke abubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. O Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Oni pasa o pressure gina soro na ma fom a. Spark Healthcare. O Spark e be ba fom 10. Sa ofiri odiom o kwa nwoma so a. O nsa benku so. O tsana na o bridge no so. The number is 0241 641415 and 0503 440286. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mystery ya ebusinya num ebusinye immune system a. Abusumi pinni obia enya rede. Ti ase medo. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esne bibia ebusua watanum Hepa Plus mixer no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixer apen for about mo manufo ne nkwada wo ni
12 ka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463 Hyper Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye Hey, brasa me. Ade Asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibidru enam a. Metre ne so nkopechi number 1, Dr. Foku ho. Me brabo agye yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board on. Diabetes, ulcer, koko. Say ne hu ato no. Ah, afri ye na betem Dr. Foku. Wo be ko nam na bisa me. Abusuafo Dr. Foku wa bene. Obi agye na tum. Obi aso yade. Obi asne duro nam. Say yare hu ti say hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria abusua ni nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Nina Dr. Foucault ye ho adwuma se de nwanwa kora ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema sem a obaya de bia ma wo ukuru no nko ba foforo bia ho da wo yire no so nko bema foforo bia ho da e bibiduro kan no de ye enya juju Dr. Foucault waduro bi ye frɛ no bema mu bema afa se wo ba wo ntentem no pese wo tetena wo mu a wo ho bibiduro pa kuma se Dr. Foucault peti number 1 usin kwanta so ho a wo se da to case kwanta so ho a e do ba ya sabia ho sa wo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni ye 0242 155-935 and now 0507 079 199. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadama say, Yakoya, Yaba. Aha, Eye Otech 102.9 FM. Asem Beba Dabi show no, Edna was so eguswa utie. Then some hodwa yadismi no, Mwadrinkre, Abba, Ewo home. Ansa na yene givers for bekwa akobon komono na eye asem wesie won kranza papa ono ankasa ne ba na akwada no ebra ne maami ko school e na sasofo yi ekwanyem awura no owuwie na busuafo duadua mu hunu se oware no a enye yefri se ge no eye na busuani ene sasofo no enti ono mo ampna wade ne so sofo ne je sane efree enkranza hobesen ko hye enkran o man tene nka bio emfie nkunu achi ekoni dumgo no eno abase akura no oba behwe no na wafa na kone nchen kakra ena ne maame se da bi ompene adentina emfie kodu wo kapre bakura wo mfa mane akura ne da sese wahu se wanyini entu ba befa na ko mempene ma mfa akura ne nko ena ge ne papa se o se ye ne ba entu de akura ya konkran abusia peso o mo behwe akwala no o munya afedie wakofo ba foforo ne ge na wo e won kranza ho oba ho a ge ne papa frɛ na wo se akura na bankranza no ka se oba mo ho enti akura ne wo mo ho mo mfa akura ne mame papa nse Dabi akura ni eni ho ese sa papa yi a wo frɛ ne ho sofo yi bo achiginion e frɛ ne papa ma ne papa koye police case e won kranza emie kɔkye ne nsewonom ekogum enti nhwehwemu no e na aposifuo hu se Dabi akura no oni ensewonom ne ho enti se ne wo se ne yiri bi ba be wo won kranza ho de a ye ntrezi ne enko hwe omo kɔhwehwe ye no mu hu fikro ene omu kobu se fie wura akura na se ene wo kire se o sofo no na no mete se wo hwe akwala bi e wo dem ho enti akura ne wo sofo na ho omo frɛ ne grepo no nunu ne busabusa no a o se na akura ne yare ena wawuo enti makwa akosie no kokɔ kire ba bi akosie no ene okɔ ye won kɔ kire a efie wura asoamemu ye bie mu a enipa nankese ena ewom. Okay, DJ as a relator down ewo fe so kokote ene wo kire se na ya Krobea Asante awiabre mu mayema wahane yensere urade nyankropo ni amfama wo udwumadi a wudie na kora yani so wo Mr. Abebio ene ne barcos awiei onom nso ATM live akora ya Krobea Asante sofo awiame ma waha o na usunie adum kwangoma na awiei yesere urade nyankropo ni mobro hunu se ntoyenso na ntoyenso pa de a se ne ekuro no ehyi wiase na no ohye nyankopon hyira wo. Okay, akora ya Krobea Asante bibi ni offense mo asefo yensu enie na Krobea ye tie educative program no live ojedu brefu ni Mr. Body sabre ya ye kasai onom nso abade mu abiebiem ya onom ATM honorable Atobra Justice
ɔno nso ɛyɛ twumduase kotei ɛne ne mpɔtɛmu assemblyman ɛne wɔn kyerɛ sɛ Krobea ɛne thumbs up o message a wo maayɛ after news ne fa COVID-19 ne wɔn no is just perfect nice one there awia yi yɛmo waba so Toronto G ɛwɔ Jacobu Krofrom no ɔsi please nana yɛ Krobea Asante yɛde yɛ ntumi nya wutie o udwumadie no oba mama fashion design shop a yɛ nyinaa yɛabɔ ade mu ha ɛna yɛtie o okay awia yi ɔpanyini a ɔno na sɛ wokɔ Nkranza ɔyɛ divisional police commander ɛyɛ chief superintendent Victor Oduro Abrokwa saa asɛm wo asie ho no yɛne papa ne kasae yɛntie ne nsɛm a ɔno nso ɛde tuja there was this gentleman complainant na they say right is 865 apparently no sure not to say anybody the prime suspect about the complaint Emma the friends and Kranza just say is a very now should be a train nana yebanoba I would 9 years old about a friend Krista watching if you see at say kwasa okosana mami taramponsa the media friend in line Kranza it's a coin or mother if you know a principal amalie na shekwa the first one you wait me after 2 years at Yabba and just a kind of city and chances. If you say investigations you say, I know Papa and Casa, I will be on watching the way let you count. And also see a boner I walk in Kranza. And son or Asana all year 14th December 2020. There I imagine there 4 o'clock in the investigations are also a choir meaning say 14th December 2020. There 4 o'clock a.m. I come Asem. Gideon Boachi, or see or your pastor, the user or see or your businessman. I confess it. Ampa, nobody Krista Achia, na or the far Krista echo in home. Only Jin Comodin Common Krista, as you can say, or your day for. You come home born into prime suspect, Gideon watching a year or your sovereignty, which you she. In the balance. Now, saying, you know, feet in the balance. As you say, Eba, the view of her, the children say, a bear and I do bear 10:30, I call 11 o'clock. Or best so I know, I saw Nicolano Bompire. Now, all two, you know, Bruno or Bruno's are looking big, yeah, him at 3 o'clock. Into a called Blue Baby Emma, or Bacolan and Sacolan, echo board tables. Pie, Namujeba. You for sure, not to say, a genuine nine. Or General, a share. Ghana must go EB. Check baggy. Or the machine, or the bottle 6 and a train, and a dinner call. And Kranza MC. Now, Cassani name. You will not just so sure. The dear, or General cost a court train, a good home, a home man, a secretary, and then you see, you didn't watch it. The new chain, the good year 1 chain, and I didn't balance a control. Police really not to say, and could you, each woman say, I shall send you, you say, will not carry a friend, a wife and family matter, a color dose. But she said, yeah, if you would need it, and the dose was in you, a very criminal matter. It is a criminal matter there. That's the thing. I see a chick catching. You born quite you say, the coon never. In the training, I born quite in Papa, and any complainant, your friend, or say, right, I'm so used or children, not united organization, or Hanagan, anything, I bring into organization, you see, I'm Nika saying, actually, you have to you can be doctor from dossier to criminal matter. Near the case, I call your friends, Attorney General's office. Not the Attorney General office. I was here, a choir, as intimidate, catching a first, and not a good friends of coach. Okay. Enti, way, a divisional commander, and Kranza, Chief Superintendent Victor Oduro Abrokwa. Onona, on near bon, comma, or this Asem way, a tuja. A we is a walk on YouTube.
oko yen Facebook ne so a akwada na wawuo no one ne papa no osofo no omu ne gina so no hwe picture ne bi ena sabre kro na amuo no sane ye yekoto akwada na mu so na niti konkura ne sane na tie no eno nso tie no in the meantime no ya de no nso betu so bi ama wonso wanya bi ahwe se wotie police commander ne nkasa yemu a o kire se omubusa papa na no asem ne se be ye wa akwara ne so enti ya woni akwara ne bompa ya anadwo enti anadwo ni mu no o hwe akwada no ena akwara ne fa mu a o hwere ne nkwa sabe oba yenga na mayimu a ade ba kwa ya yetaka ene se akwada bone akwara we di oya akwada bone akwara we di oya akwada bone edua se esua ena wo kwa no a wo chim no a otene no a eyeyie na emom se nimu mia na se edua ni nyini a okwa no a eyeyie bio sa akwada be ya akwada bone a ejina ntete ya maame ana papa wanfa ama no kwan ben sumpo ene ye fa so tea akwada eya ba ye de be bura akwada no akura we dio ya akura bone hweno fa ba no fa bono fa wonsa fa bia ne hwe eno na ema akwada no etene ebe ya akwada pa na awiamum yensua de yewura Abraham oduro kiramaten ejaduro ma ha o ya me dia na Krobea papa na mpom de sai awade adom na tia papa very good awiai ya mu afrinhia pa ya bo waba so ya da wase ya srawura de nyankropon nhira e de mawo ene da se ne wota ya chi wate me da se na me nhira pa okay papa awiai bua yen ye tena kwada ye bro no akofa wuaba ama papa bi anya asem se me ba nye me pese me tia me ba kwan ben so ne ye fa tia kwada ejaduro yo na Krobea me da se ma me fa kwenye so na me nti Asante mai ene oteke tiefo nyina na nyankopon nhira wo ne wabega fo pa se ne ma fa sa asemi na ya ba ba ye ho adehia nukreni awofo bi kwan a wo fa so punish o ma na wo tia o ma na ya na ayam hye aya na ezi na dia mesra awofo nyina ne se ye wo mo fra na ye ne ye wo mo hwefo na momo ya o mu nya ye dia sa se nya wo mu ya o ma ba ba ya busie japade o ma ya japade entina efe bi o ma ne ba fra ne ho ka bi no enti dia ya sra awofo ne se sa wo hwa fra ne so ama busia ama wo maya ama wi aki nyina ya kletina fra no ya tiano na mom ye nkuno ye ntrano ya nsano anu nti kwaya ye faso tia akra ne se sa akra ko ya ade a enya ade bi nkran no owufo ti akra ne trase mani hunu de wo ye no ekwaya ma ne ye bone ye nti a enye ye nti a ye society ne nso so ye nti ni kwan sa akra no eye bie ansa na wo wa so ki bi mpoma akra na wo de amano owufo bi a wo pitira kope no wa fa ba na wa bo akra se wa ye bone wa abra wan chira akra ni mu ade a wo ye ni de nti ye bone no osuro akra no o ma akra no ya nyensen o ma akra ni be ya so brache yanka wuta akra bi a wo ni nyansa ewo ni age a wo duro no enti ade bi akra ne ye no o ni nyansa mu no no fi se ya ade papa ni nyansa mu no fi se bi a obi aye mi di ma mi nye ni di ntiaka ni nyansa mu ne bi kra de oye ni no nim so de bo ne ho bai enti wo panyini ya wo de try akra ne se wo de wa tra ka ti so ache wo nye su ehunu de di akra ne be fa no wa fa wo atwam enti wo su ehunu no na ade be tra akra ne de bi we se ye nye ni se we se si a e ko we su na wa ta akra wo fa so na wo tre no na wo bo akra ne ho bai so Beba benyina ya tanyimpa na akra bi million fonso na wa bone ma mi plate ne bi kra ne bo eye 10 cedis na ma me ne atimi ato sekan aba akra no
na nyanyambia nti plate 10 cedis na ne bo adenche akra na ana plate no ana sa de kro na akra ne say no enti sa de na sombo sa akra no enti sa akra ya ni amo ho sama na wo ya de bone a yenka sa wo fo candidate mentia no yemom yedi nkai ma akra ni hunu na mfonso ya to so mienu tira ni enti ani kwan sa wo ya sa ne sa wo fata so twen so a asoche kura wo de ma kura no kese emetra kura no emese no ema mekuno because se etra asoche seke ne konye pra ekonye wo wuodi a ene o ma nye mra so so ene wo bedi so wo fo yanga sa kura no na wo ni ntiaga ti mesra wo fo di na se yente sa asem yase na ye wuru kwampa ye be fa so dia tletele ye ma yanka ti ye nyama nkura ne nsei. Good. Aja, what was saye? Sempakeni, Boyanio, Mwadjuma muno, ya what ate, yes, will be a bay for. And ye been to me, brun nipa, at the near yes, will bay for. And there are some walk of us, Uncle Bowie Yaba, Mamimia Nika Crancho, Cratchy Bia, or friend and Hossofo. Your friend no, Sofo, Wachi Gideon. Ya wada Heaven Kingdom Palace Ministry International no e won kran o se ne ba eye bayifo enti akwara ne dura na jo a o ne bom paye na tutuo mu no o tutu baye na ma no no obra kwada no enti buro ni mu no e na akwada na famu a wa hwere ne nkwa se ye tutu baye a ya buro nipa sa asem wei eto wani mu a usom sei eja na na Krobea me da Enada ene sia adie ni pensienti amani pe ye ni amo ho sembebre baye se ewo bi so na se ye no krempa aya honhom nso ya mfa no namu etia enkonko ene honhom ni asie honhom mu entokwa ya honhom mu ntokwa ya kone honhom mu endi so bi ya baifo na wo twa baabo no wo de sika twa no wo bobone kade ana wo hwie nso gu ne so apia gu ne so moko gu ne so a wonya hwe because aya honam no na wo pa ne se no enti dia wo ya sa no oni ni mudia se Ghana nkofo bebre akam Bible ena ofi se to wonya kuta Bible no nam no ka nyame asamo dia na se so wo ye sofo ne sa oni tia hu no oni ntete ya ebia na omudi di anyambra sama asike endi obi wo baye mpo na sa ya nokra ayampaibo nyame asamo nkyerɛkyerɛ ene timi boa amata ho mitre ni so enya bro endi sa wo bro nipa na Ghana mra won tibe ya ase Ghana court en tibe ya ase endi so wo obi ya baifo na wo bu Ghana mra so abona ma na wudi a ene mra ni di wo begina ba bia okum nipa ya gini gina so obi abu obi a ya na assault mra ni di wo begina ba bia ya de dia o assault ni nia egina enti mumma asofo a eninim die wo mun sha tie nsu enim die ene wo mun tie adwuma na senso a wo mun nyai na nya sofudie no nkwanya adwuma nipa betimi aye e wota Ghana ye sha tie na Christian cancer e bo sa die no ho bai yentimi nka so obi atam Bible a wo ye sofota na wo mu die nyambrasam e sai niema in the name of sofoye enti me say Christian cancer say so wo to me ati wo manpo emra ni mu na wo de boa nyamesom e wo Ghana dia sankofo ni mina no we should bring them to book se bitie say ya e wo sa asotwe fata ya de ma sankofo no na ento ya de mra kete to na so say wontini krampo nko gira ho so wo yesofo bi good aja awiai ya da wano ase wada agye ne unim dia wo de aboa ye no nyankopon hyira pa ya da ase Menzo meda matige. Atiefo wei eye owura Abraham oduro kyerematen enna asemu asie ye nna kokasa ho no Antonio Paul si Mr. Abraham oduro God bless you for educating us Argentina for yada wase awia ye beda Ebanage Herbal Production and Consult of once wase onomo nepa odi abedwa so no eye Hepa Plus Herbal Mixture Adro wei eye 10 Ghana cedis pe
na Food and Drugs Authority ahwehwɛ mu agye atom sɛ ɛyɛ for general well-being sɛ wo nipadua no ebetumi asipi asita ebetumi adi yie ama kyematon ketenkete yadeɛ ntumi mɛbɔ wo nhwe hɔ a adɔfoɔ kyɛ sɛ wanom Hepa Plus saa no wɔnom ɔka ɔyɛ nhwehwɛmu no deɛ wɔnom hu yɛ no na kyɛ sɛ ɛyɛ aduru a ɛmfa ho sɛ wo yare anaa wo nyare wonum bia ɛma ho yɛ den sɛsɛ yɛse yɛma yɛnyɛ deɛ bɛboa ama yɛ immune system no abustu sɛ wonom Hepa Plus herbal mixture ebusti wo immune system no enti metufo na makamfo ama wo sɛ nka wobɛnya na wɔtwe biaa mu nom Hepa Plus baako wate na ho nyɛ den sɛ tredi yadeɛ no wahunu ho empopoyɛ bi ɛwɔ nipaduam sɛ wɔnum ato wonam wɔn ani so kyiw aso akoma bɔ peri umogya nyinaa we enti amoa yɛ weak wapɔ ne wapɔ so nyinaa yɛ omremremre ɔdɔfoɔ aduru a yɛahwehwɛ mu agye atom sɛ yie tredi yadeɛ ne firi mogya mu ɛyɛ pavi ɛne plasmos herbal mixture enti sɛ wonya Hepa Plus herbal mixture na wonya ne nuanom pavi ɛne plasmos herbal mixture no ɛka ho a wawie kɔ baabi ɛtɔ nnuo ɛwɔ Ghana ha bia tobi nom na wonom ɛbɛboa wo onti biribi ase a frɛ yɛn wɔ 0542 778 572 ɛna 0542 807 907 na wo ne Ebanage for ɛmɔ nkɔmɔ yɛwɔ Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood ɔno no wɔde Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment no abedwa adɔfoɔ aduro na aduro sɛ woyɛ obi a unipaduam baabi atutu awɔ koraa yi ne ti ɛne awonam wana ho twetwew wapɔ ne wapɔ so wakyiri brɛmo ne nyinaa yɛ wɔ ya mepaakyɛw Dawood ointment ne bi na fatwi mesi fatwi the adjective is fatwi odi twi a ɛbɛkɔ wobɛnyu ahotɔ ɛne ɛwɔ Dawood 360 capsules ɛno nso ɛyɛ ntini ɛne nipadua ne mu adwuma ewiase sɛ bɛrima ɔmɛnsɛm ebesi pie sita ɔbaa ɔmansɛm ebesi pie sita ɛwɔ mpam sɛ bɛyɛ wo kurumfo akyi o mo nyinaa mo nonom Dawood 360 capsules no aduro na aduro sɛ wonya bi na sɛ ɔnom a ɔbaa nom bɛrima nom ɛboa mo ɛma mo gyina so wate baabi ɛtɔ no obi awuram na bodin tɔbom ɛbɛboa wo frɛ dɔkta no ɛwɔ 0244 886437 na wɔne no nkasa Nask Herbal Clinic ɛyɛ ultra modern herbal clinic na ahenema kɔkɔben yɛne wholesale no ɛne di animhwɛ yɛne ama doctor for mpanyimfo afri Ghana ha akɔ India ne China asan akɔto wɔn mu ne India mu ɛba nkasa ne nompe ho haw sɛ kyemato aba ho yɛhwɛ a Nask Herbal Clinic for adɔfoɔ mo tetete enti wo a wowɔ problem ɛwɔ wɔn nkasa ne nompe mu wo de anante a wonya hotɔ fabra Nask Herbal Clinic na yɛmoa wo sɛ stroke aka mo ato hɔ wo pɛba ɔbaa ne bɛrima mo nyinaa mo nka mo mumra wate fibroid haw hernia wonya prostate mu haw high blood pressure ɛsikyire yadeɛ ɔhaw bi ɛda wo so a woda anadwo a wodi suu ɛfɔ osum yɛ no bra Nask Herbal Clinic yɛbɛboa wo onti biribi ase afrɛ yɛn wɔ 0244 120 269 na yɛne wɔn kasa time herbal mixture ɛyɛ 3D yadeɛ duro Food and Drugs Authority for ayɛ nhwehwɛmu akyerɛ sɛ 3D yadeɛ akyew na wo pɛ naduro ɛne time herbal mixture ɛyɛ nnua hini ɛhamama nubina ɛna Reverend Dr. Kennedy Agyeman wɔne ne mmeranteɛ na wura kwayɛ brantuom wɔn mu akeka bom ɛde ayɛ saa aduro wei sɛ wɔn mu ato a wontumi ne di wakoma ɛbɔ peri wonam wɔn ani so kyiniw 3D yadeɛ ku nipa ntɛntɛm ɛhwi mogya enti akoma ne nya mogya mfa nyɛ adwuma kɔna kɔpɛ time herbal mixture ɛntwɛn mpo nyare ansana wanom time herbal mixture o ɔdɔfoɔ wo nyare kora nom bi na mmɔ ho ban wate woba KNG Herbal Center emrom Abidjan House wa dodoɔ bi a wopɛ no wobɛnya atonso mu na akɔgya nhyɛn KNG wa so ɛbaako hɔ baabi ɛtɔ no Ghana ha bi awuram na wonya kasa wopɛ time herbal mixture wobɛnya bi frɛ yɛn wonti biribi ase a 0244 417 669 na yɛne wɔn kasa Agbɛvɛ Herbal Hospital aduro wɔ fie oye agbɛvɛfoɔ wɔnom nananom na akura nnuro ne mu afiri tete abɛduru saa mpɛmpɛnso na sɛsɛi yɛde abɛɛfo abɛka ho yɛde mfidie aba saa mfidie no sɛ ɔyare
na se wo ba obi ho se me yare machini a ye hu yade no enti ye honhum bi me pa cha obra ye di mfidie ni ye hwehwemu na ye hunu kwane a yade ne fa so e ba ye wo de ne nso de anante wunya no aduro ye betritie free baabi a yade ni free no eno ano no treat from the source you'll be free simple obi ho a wanya ye funu mukuro obi ho a ni ti edwa ne ga waye mrempam obehwe no na eye prostate mu haw bi eye koko bi enamu yade bi ni nyina fabra agbeve heba hospital ye wonro pa honam wani problem a wonya ba bepia ha ubenyu ahoto ye wada koja ache faka ye kwadwoso wodi asi wokwa amu station ni opposite pepepe ene ya agbeve heba hospital freyen wo 0246 59 5256 na wone agbevefo enkasa ye wo coffee organic tiger nut powder atadwi sam no nokre me se wo se eja tuato eye 100% organic ya se wudia adofo ebua wo blood pressure wuni atenka mpam o immune system no vitamins ahyemu matonchom enti ye boost immune system no wo wasi kire yade ebe reduce sugar level no amwa benya normal obi ho se me so cholesterol na doso ni paduam di atadwisam ni bi na beboa wo bra wo tek fm ha ubenya bi ato kobreman ose kwadwo street UGC kwan so ubenya bi ato onti bi ase a fre 0247 995 160 na yana wonkasa ya was Spark Healthcare Dr. Bosom Twijazi papa noa waka orthodox ne heba nyina bom wodi di ne dwuma no waben owo ultra modern machines ya wakrade aba o manyimu ewo ni various laboratories ahodo no owo scan ya wo ba ye twa scan testil wurewura ehunu wo hawo ankasa obi ye dwonso mu hawo ne prostate mu no chemato abam obi anya pressure esichire yade stroke adofo ye kan say na nya agro ne yedi o Spark Healthcare faka kasa wo ko odium angoma so ensuo mu hwa ena Spark Healthcare yawo fre doctor e was 0241 641 415 afi 0503 440 286 na woni Dr. Bosom Twijazi emon komona de wonti ase no wonkyirem yawo Antakeba Center onom na this Spanish garlic mixture ene ne capsules aba aduro no eyi fi every system mu no enie aduro we bi wo ho se me na ase ya na tatai ma ye kese abroso me kasa no ebon ohom ya tenkasa ohom ne bon wadware awie na ho kekaw unsabuo ensisi so wodwonso ba hard diabetes na ebon ka ye no koto Spanish garlic mixture ene ne capsules nanom na wonom ebeboa ye was Spanish jingo capsules na sa jingo capsules yi jingo biloba eni soya oil mu eni nioma ye de beka ho ne de aye sa atopa yi obi ho si misua de amihu o kan asem kyeremi anamru afi me pa acha wo ana moto kope Spanish jingo capsules ni bi ebeboa wayi fi amemogya atumi ade afurusane ama wakoma wo mensem atumi agina so sharp ko ba bi eton no bia onti bi ase a 0266 11 4111 your number ni Dr. Fokrio Herbal Clinic papa ni wo pechi number 1 oboase ekwan so ena pechi number 1 wo eho na Dr. Fokrio wo wi no to nchen a wo won kran ya La Paz dwafofro no oben kum hotel okota kwa koforidua enem ya yahodo a papa no ewo aso ye wo ho na we obi a hepatitis B yade ni bi how say ye high and now low blood pressure eye diabetes and now stroke sebe when ya junso mu problem enti da bia no kire de catheter rubber ne de akoto be manimu wa hwe ya o mensam no wu kuno wodi hie bia tia tonsam won pesu obe jansa no wo hwe ne nkokọ ososo no fa ne behu Dr. Fokrio wate aside a bibiduro no hamama no nua hini no papa ndi adwuma no nyame nipa enti adwua da bia wo ye free counseling de ma amanfo waba ne hone ne begya yarehwe no obom paye nti wo de na bia hohum bi kura ta kira wontumi nyina Dr. Fokrio Herbal Clinic friend was 0242 155 935
Afe 050 707 9199 102.9 FM Otek. Asemwa yedi home komwe Anogbo William. I say good afternoon, Nana ya Krobea Asante. Nana, people are really wicked. Dear papa ya ye. Enyane kwan so no. Udi the software kwesiam ponsa. Wona woda BYT church ano. E was se passe mmem. Software kwesiam ponsa. Enawie yamawa. Afei Chasmat of Chasmat Services. CEO ya woda no. Chasmat. Na no dwada no. Na your birthday. Yankopon ya adum wo china. E na abedi ni ye. Enti ode. Asem Beba Dabi abedwafo nyina wabre ye cake asan e de champagne we ye de hwinim champagne anubi osan de aka ho e de abre enti Chasmat of Chasmat Services dai chamso broni bi na ka na de chamso da dai chamso de chamso na awo awie ye mawo good afternoon akrampo fon kwama ye die Bram Simanum. Medase. Akwa esene nyamya se na yanchi atiefo biom. Amenche Mr. Fred Vodafone. Na Alex on so twa loto ewo Estate Junction. Akwa unim ma fa ne ma miensa na free sa ansem we mu. Na me hwe ba ko a ye frɛ no sɛ hwan ne osofo. The rule of osofo. Eye den. Se ka sɛ obi osofo a na dwuma ne sɛn. Ena hwan so ena yesofo ena kwan ben so na yefa etia yema na Christopher so omasede ene sen hwe Krobea obi ekwada ye nkwada obi nkase ye ntia nkwada na mum kwan ben na obefa so a obetia kwada obi kwatu ne nikasa kire ne ba ema ne batinase se oya de na ne papa tu na ni san hwe na nimu a wonim say adia oye no papa nehu otimi jan enye the matter of say utimi wo ba tebi o de man kura say ni bi nie ba tebi timi hwe ne ba na kura na to afifie ba tebi timi ka kire ne ba say ne ba na dwo so kete so yo ba wa chakoda na to okoye mboko ade afana kosu akumam about 10 years you call yourself as a parent. Son, why na draw? Opiano. Opiano say. Oh, Opiano na draw. Dabi. O ko sehwia. Obi o ye sehwi ni bia wo ye oba. Eni masem wi ya meken. Se o ye oba na wo foforo e wo sehwia. Unim de omo ya mausa akonko a. Say de wakosa. Ye yam mako. Ni e de amaw. No e ye different from say. Ye dey forward enum. E very bad. Okay. Nyankopon anye ne sa nyame pese ade e ye so feasible for us to use it. Who are the us? Okay. So that's it. Sa ne mani nyina nye ne watwe ne bato na ode sekan wose wakowia nkwan mu nam e bia ka kobi ka wurabi onni ho the last hour sika ode ye nkwan ka obedi be 3 days akwana koyi baako oba no da akwana sato no eten no cha eji sanko fo wenyina from so mo ye batayo eti me de so fo yeye me de so de ne ko ye duro so de ne ko ye dio me hwe me besi won de mikikan empokura no se wo ba ne de be ye de bane asodin be no oye ai ti mi bu obi to death se ya bu na me newu na mean aha no me convince ye Asem Dabi se akwa ne konkran I don't believe it. Oh, so on any chicha more picture. Oh, on your fast picture and photo so. Akre. On any chicha picture. Akre. Na enkrano ye koma. Oh, so mo chicha picture or more. Oh, for more picture. Me say. What dey more no me say. Akra. Every enkransa konkrai. Ah, ye koma na. Eh, ti go live because eti campaign no abusafo ne fair no. I was say akra ni nchen. Campaign on the 7th up to now. Any penti mi nwum prosa how. I'm telling you. The 7th December up to FSA and then 23rd. 22nd. 22nd. How many months? How many days? Now only me there anybody came.
yes obi ewu na yesi wa pro e man se bi ne se tutu ni tiri nyina pa wonim ha mani ayedi and the try frɛ Dr. Sampini yes ono na ni funu di it mean 1 month it can never be possible so betimi prama ne skana tenyina yi 1 month anu na ho hwe Krobea enipa bi a ye di wo mo che me se enkofo di nkofo kobo nsem dem ya anam me ya I don't think far in the name of Sofo. Yes. Ya free who say ye Sofo. Sa papa we. Wo benya wo yere. 1 minute top money daily bed. Ofan nyam kwan. Wo ko di jame go no. No akota sebi. Ti bon koso Sofo we wo so okọ cancel. Wo ti bon koso Sofo we. We be kan Sofo we bebu afu. Wo ye ti bon koso. Sa de wa ye. Because we exchange me juma. Dia number na be me hu. That's it. Eti obi na okọ tene say o cancel no. Na me omo go cancel no. They don't understand the word cancel. Obi a be ko sofo say ko kawa sema che no na o no so tuofo or cancel. Eti sofo mi wo problem bi. No be tene nim. Na wa share wo problem no. Say the Roman for. Yes. Wo share problem no. Ahana ordinary Oba dia momo dia ne atonement of say bonika bonika so that's it eti eno no ka bone ni wie na sof na ye den na wasre amount okay no 24 e wo ho so that's it and never cancel odo betina say one on one wa church onema say o de odwuma sof madwuma nkoso wose de nema ye odwuma nkoso sofo onum san wose an o to dot wose an wo hwe ai opema ai mo so oji say me 2 million odwuma nkoso amba wa de wuye oba ne beje say obenum wi say ensan say George say I don't know so obon three this the proper counsel etu be won say what church onima we nyina me jawi na me save even fasting squad na so say me jama me nya ma kra for 6 months busu menya say okay I don't never cancel na otu hofo na wasesa na Krobea say nipa we nyina no ukaka o masema na Christopher bi bu afu na me omo wiase a na me di omo ho yaw pa to me Christopher I know omo nim bebia omo nam because no Christopher nim bebia omo nam because the way Christo no wo follow na obeye Christo ni no na bra bo ben na wo bo you obi ebinom me say o de wa brabo Christopher me say o ma brabo tie hwe ye o hindu for o hindu ni a o hindu ni o jiu ni a jiu ni ni o efe say o mo ambo yi choma yi me say Hare Krishna for o hu omo o akonfo a o hu sa konfo ni o na na ma hema for a o hu sa hema for ni Kristo ni hu na hu no Kristo ni why na nam kromu a what about punch say why kamani ban nam ho a kamani who's a kamani ni Kristo ni ba be hu no Christopher hu ne say Kristo ni ya sam nam pofo ka better na hu how do you define Kristo ni how do you how why bisa wadum why ko be to bisa wo say ye nam kromu a ye koi ya tare a ya se ye ko nyina why na Krobea wo betuma chese wo Kristo ni na ntari shem ye determine Kristo ni you see oni nipa ni nkita Dabi, listen see you have to differentiate yourself from what say any and so say me any afedi for you and mom hwe the man kremofo so enyo makomo na meka but kamoni obetuma ebone Kristo ni ebetuma ebone but you can define kamoni because of an appearance. Now Kristo don't mean defined by now. How do you define? Yeah, who wa mo ebi nku shame tradition. Better na who. Eti esese ye hu omo. Omo sunu omo ban no. Esese ye very identifiable, mo say identifiable. Okay. Me boa. Mate. Eti wo ye Kristo ni a, ana me wura ho mo eno na ma asofo na capitalize on them. Enom do omo adwene. Esese omo, wani nyame nipa. Mo. Eti nyame nipa so, he, enyo obi asofo de nyame po. Enyo obi a wesofo ade nyame nipa wo na otifie no wa brabo wo su oban a wo ye no wotimi nyame nipa na sa sofo we de o nyame ade pa we me da say na nampofo ne dia no 102.9 FM Otek
abapa mofo awie ye da mo ase me pa chew fa Android phone ana fa iPhone nako Play Store ana App Store download the abapa mall na wuram se wuram a bibi biara o pa to no ubenya biato ebo den so da fom eye papa ye ton quality things what you say uni de me phone ya me kan bi na momo de ye banchi aba te se me de yi a eye afresa number yi now de order de wo pe tuaka through momo na ye deliver mfama wo eye 0555 55 7193 ana 059 121 4135 eye asraye ewo www.abapamall.com na hwede make an bi ewo ho Savior Doctor e de Savior Foods aba agenkwa aduane se aduane na se wunya bi na se wudia odofo eyo agenkwa se diabetes yade wo so insulin pane no en wa se wo kura na tiatum wo na tiatum obi aya ma se de waje di se wawie me dofo bra Dr. Savior ho na bedi Savior Foods no ebi 0555 78 9698 eye Dr. Savior ne number imbustable mixture police ni na duro no adofo eyo unum bia ema we immune system no eye strongest ne ho ye den obia unipaduam ya wo nkoten na wote o pressure kosoro o liver ne o kidney wanya problem o nsabuo mu no o bresa wuntumi mu ne yie adanse amanfo odi anya asem ketwa waye mrempam enemu yade wakotibi wakomatumi bo periperi kope imbustable mixture ne bi nanom ne beboa wo ko ba bi eto no bia kasami pe police ni na duro ne bi 0246 208496 eye number 21st clinic omo ye expert in sciatica wo yi obi a woto ase entini mo twetwen wanantu ana wonantini entini mo twetwen wo je ho anye odofo bra 21st clinic ye wo kumase ahua watra Alpha Radio no overseas watra Alpha Radio no ye nie oba ha ye hwehwemu ne de aduro kan onyu ahoto ye the 21st canteen abepe do misraw sa wo pa aduane ye di as early as 7 a.m. near 7 with your hot adwene nkwan ene ufufuo aponchenam ede enam na wo pe banku anase mo aduane na wo pe die momra medi e wo 21st canteen 0540 311 311 eye number Future Life Smart Food no so eye aduane na nimdifo na aka nimdi abo nimdi so ne ade aye sa aduane we yi ase adwen no aya kan bom no wunya ye aduane bi na se wudi a ebeboa wo pa Future Life Smart Food obi ho se me immune system ni ye weak wo sa nipa na yade bobo basa no Future Life Smart Food pebidi na emwa wa yade bi da so a wodi akini a wunya no ye no bra be kire mu kire yen ne ma ho aduane na kodi wate ye de aduane na san yade o what you say ye be san yade using aduane bra kumasi sofo line alignment ye ne multi home edi animhwe ya Bolivia Enterprise ya wo 0242 878090 eye ye number awie ye ne Dr. Dawood traditional doctor ono de Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood herbal mixture aba akra aba doc adentina emema sem sisi yade entinim wadwuma eda wakoma so sa adentia ohun se ye nhwe te se aware se oba eware na se bema no wo mpempem na se ne sisi mu ahode ni mu na ne bema sem no enwie peyua oba no na nenye eno nti no kokokokoko a wanya oba ne nyame som emu edu pa obetwa afa ne kunu na me mpese sa ade ne besinti no na bribia me dadwe ho pe solution na me de be den me de be solve sa problem no wow ebio ohun se be ma wonam ho na wo de enya wo yire mpo una wo se wo wi ase ajapade nyina na se wosisi mu nye den obe mantimi nye aduma menu ya woni anije so ehun ebe ya pa se water graphic no bi bekin kan ama
yawo papa ebe ya because e bi ntomeda me answer bi ntomeda enti ebe ya dokre enti ye mpese yawo no beto ye hu nipa nti no e wo se ye solve sa problem ni free ho and am say na se me nyame bo me no de ode ma me an se mente ahahan emfansa onipa yade good nti se mente ahahan emfansa onipa yade a na se nyame ama me nimde se metimi ka ahaban we ene we bom na se yade we me ka dua we ene ahoma we bom na se yade we na ma se hunu se sabe aboa se ne maame wo no na onya na awotwe mienu a ono atimi sa afa ho ne maame timi da eye sabe aboa aponche obetimi ne utimi nya oye aponche wo fie se wo ye mistake na bema ofra bia ma ne bi bekọ a eno anu no ahwe a wo hu ne bi wakoka ho because ono de ne dwumadi a ne se obewu akosa yensa na yenkasa aponche ne bema nya adwuma ene ye wo ahaban bi nso ahoma bi wonwura mu a ye fa ase ne hini no na onim eni ka se mewo sa ahoma num ne se ne dua ne wu a ubetutu na ase no na ne na ase ne nyina na enwu wow bon se ne dua ne nyina wu ba o de sika tutu fom a bon se hihye fom ho a enwu ye nti se wo ka sa mienu no bom a be ma na ye kodwo tokra enkeka no ho no me de ye dura na apeja gina so wow enti na sabre dance no a start e ba fidua mu a me na duru ha na wonom to ame wa obi wo ho a wo de eno no de eye wankasa mpuni mpu but obi nso wo sisiyade pa enti say affect the men sem wo mpam oba sebe obi ka kire me say na yere enkotumi ma no se wakuntunu ha ma na enkonfa na chida enam so oba dai o se na ya na misisi se nipa no de no wonyo eye tie ase bibia ankoka papa ya na enye kire ida se koko ana se namu yade bi onyaye obra bi atwamu ena ama ne sisi no eye ne sa John was started so of Dawood 360 capsules. Now or started nom Dawood 360 capsules na. So penintentema on fast hour and more Dawood ointment. Non fa bintua bra okoda. No or the beer to twin sisi echi. No one nom capsules no. Many or da why do ahumate a. Ubon se be ma no boni trinko. E boni trinko. E peje gina so no anse twe na gina so. So your ba so enye se obekuntu ha ma ne kunungu a o. E wo so otime tena be ma no so. No twa no ho sa 360 na be ma ne nije e wo mpa no so. Good. Na obetimi atwa no ho sa na ne sisi mu ye den. Ohun. Nti sa oba no ohia so obenom Dawood 360 capsules. No the Dawood ointment atwi no the bi atua. E ba ne sa ne sisi mu ye den. E yet say spring no. Ekọ na eba. Ekọ na eba otimi koto otimi sori nti otimi kuntun ho na wasata na sunsu ama ye adwuma ointment ne capsules ne nantibom die ntia because ye yusu nhaban bi a bibi te say Paulina pinata e ya homa 20 ne no ene ye okwe capsules no munso a Paulina pinata eno so ka ho bi enti se woka bomu a e ya adwuma koro on se sisi yade ene de bema na ho den ba fom se bema sisi ye ne ya pe wo de memfa ne se ene bi a wo ba adwuma no pa 6 ena watna ha ye adwuma sa ne pon anwumre 6 obekọ fie no obon se osisi a start se eye o ya kakra se ba se wo no ho kani kodi nhyiemu na obon se de na nka performance ni sitie no eso beti because osisi no abre nti se nipa no nom Dawood 360 capsules no no the Dawood ointment ni twi ne sisi na eboa ema ne sisi ni mu ye den ne ntini ahodo ewo mu nyina mu bie ema mogya ndi mafurusane nti ejina so a se ebo adwuma wow o se obi wo ho a na okọ afuom ana se oye adwuma o mazi obi ye adwuma den na adwuma o ye nti o peja bribi a emu odu na o peja bribi se o se o kan onan bo ho so hu se wo peja bribi ade a emu odu a nti nipa no peja na wan kan na bo ho no ena ne sisi muji ne twi asa agro enne a me no kese ne sisi achia a wadi dem bebre na nam sa kwan so kura poma se o man yusu poma a wontimi nante se nipa no nya Dawood 360 capsules. Ebi say Dawood 36 capsules. Dawood 360 capsules. 36 ni zero ka ho. Onom bia no pa. No wanom bia numre. Onim eduro no wodwa man so. Wow. Ba bia eton eduro bia ebi wo ho. Nti onom bia no pa enumre anopa enumre no the Dawood ointment twi no the bitua. Ni sisi na ye ne ya na ontimi nye hwe no. Ebetene. Wow. Ebi si wo kokofu menim menko hoda wa Asante meye mu kokofu maami bi oso wanya emfrihia aduosia nson wow 67 years emfie maako nan ni a okọ afuom na otu banche na banche tuo no mu no ena ne sisi muji ne twi
oba fie no anse dan ye ne ya pi to okoto painkiller onom ye na o ne hoton bosomu mi ensatiri o ho anosate ne sisi ne bio enam saa kwan no so ama ne sisi no hia ontimi ennante obra o nkura poma na no so nante ya no gise fie ho a na ode be nante ena ne nan no baako eye ketwa achen baako nti o tese ye ka Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules ne Dawood ointment no suma ne na se kopedro no bi to breme ena okoto Dawood 360 capsules ne Dawood ointment bre no ma me ne se o the ointment ne bitua no de bi atwi no onom Dawood 360 capsules no enshira nka nyame nyankopon tumi so eson sure nyame tumi so se tumi bia oso yusu aduro no na maako 21 days, what is 3 weeks now? And now me no kase onkura poma. Wow. Otimi sa nante ko na afom hobio. Esa 2 banches wa de befi. 67 years. Wow. Abrewa wo hu de nyame timi ye. Enti se sisie e na ye nipa ne ya ohia Dawood 360 capsules. Afa ye nhwe kotodwe. On se ye ma menom ne ye papa nom. Ade e ya werɛ ho pa ne se nipa na nya ba se 50 years emfia dionum e ko no. Na ne nan no ya wo no se bia nanta wo. But onya 50 years e kono na ne nan ba ko echia. Na ne kotodwe no ahono. Oh, adintra. Nipa no kana koma nto ne yam. No fa Dawood 360 capsules no. On the onom because of the rheumatism. Onom a sono na ahono no ebetwe. Chia na atia no ebetene. No the Dawood ointment no etwi so or the twia ya one wom ni nyina bejai. Wow. Obi wo ho a ne kotodwe no onante a ho. Ate said wabo glass bi na abubu nketen no ene ye de agu kotodwe nim to tia ho a na ote sa ase ne nan ne mu ye no kokro enso ne nan mu yo kra ne mpapai yawo ene sasabro na ye ne sa onya Dawood 360 capsules no na so de bi onom capsules no the ointment ni twitwi ne kotodwe na sa kokro na ote ni nyina abretua bi na ejai ukọ New Jersey inu ya adanse bi afri sa America ho aba mame ankasa buru me madwen ne menti ase so wow ose Christmas ye mu eno bai no bedi 2 days pe eno san koe nti okoduru vie na yere na chi kasa ne se sa ba ne sisi oba ne da ho ntimi nsori nti okọ no se de yesi bo aduro no ho dawuro nti oto Dawood 360 capsules ne Dawood ointment e de koe nti okọ na yere da ho sa no eno se o yen ko hospital omukọ hospital omusi nsuo na ewo ne sisi ni mu no awe ama na chi kasa ne nso no dompe ne sisi ani direct nti kasa ne ewe nti just omo ye no operation nti omo hye ne bre wo so omo ye no operation no e wa bruchire ho ena so mi free Ghana ba meto aduro bi bai yen try ne nhwe ade me nua o the Dawood ointment no etwitwi na oba no anom capsules no also use no 7 days no ena oba no time na so se omo nkoye operation no omo koye no oba no ne ho ato no ne sisi ne ye ne ya na chika se ne ye ne ya nti o ka kire doctor ne se on tipe ni bio ena so omo nko repeat x-ray ni bio omo ye x-ray no e kire se nsuo na na awe wo na chi no no asan ya ba bio wow ama ne ho ato no surgery New Jersey America Sandray Dawood 360 capsules Dawood ointment mefa hin menye bi doc me nua ukọ herbal shop pharmacy na bi e to aduro bia e bi wo ho okay oba Otek FM fidua mu ha o da also pe Asem Beba Dabi Otek FM fidua mu ha also pe Asem Beba Dabi o beba no aduro no dosopo e wa ha na be bi e tu aduro ton o pese o tu bi kogu store mu ukọ Dani Herba ebi wo ho Colinac ebi wo ho Samenco Brezerikwa have May Pharmacy Samson Obuasi Smart Herba ukọ Apidank ebi wo ho Misty Herba bebi etu nro bia Baseline Pharmacy ukọ Katie Pampa so a Coastal Pharmacy bia obewura mu bia no o de also per Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood Herba Mr. o se sehwini no edron etridi yade edron me pesa me frɛ wankasa doc na me no bonkomo ma me wankasa wa homa me number ne ye tie 0244 64 37 0244 64 37 and a Vodafone is 0201 681 717 good you better say doctor awiai ene onepa won so wode aba na wode abesom adeshia 102.9 FM
Hotek ɛna wasogu so a wotie asɛm bɛba da bi show no ɛna wotie baabi biara wo a wotie baabi biara wo a wohwɛ yɛn nyankopɔn nhyira wo sɛ onso ota yɛkyi nkɔmɔ a na yɛbɔ ɛyɛ sɔfo a waku ne ba amen prempren yakɔre mande no ɛwɔ tuabɔdɔm court ɔba deɛ akra bram yo akra medase akra asɛmi yɛ awerɛhosɛm paa ɛyɛ awerɛhosɛm paa na biribiara nyɛ me yɛsɛ akra sɛ wotie yɛ reporter yɛ ne kasa yɛ a ne nkasa yɛ mu ne kyerɛ sɛ saa sɔfo yi kura no wanhwɛ akwadaa no ɛyɛ manyem mia ɛnyɛ mia biribi saa ɛfiri sɛ wotie a wɔse berɛ wɔbɛfa akwadaa no na akwadaa no maame sɛ ɔmpene ɛfiri sɛ mfie nkono nie wonhwɛ akwadaa no ɛna akwadaa no ho yɛ anika a yɛsoma no ɛyɛ yie no ɛna afei na wabɛfa no akɔtena wo nkyɛn enti na ɔnom mpene aha ne di adanseɛ pefee sɛ na ɔyɛ obi a na ɔnhwɛ akwadaa no ɛno hɔnom no ɛna me ɛyɛ me ya paa ɛnyɛ me no ɛnyɛ mia nana hu ni sɛ me madwen kyerɛ me sɛ ɛnyɛ deliverance bia na wɔbɔ no na akwadaa ne tiri kɔbɔ table bia so no wuyɛ okay ɛyɛ akwankyerɛ a yɛkyerɛ ne sɛ ɔnkɔfa ne ba no na yɛhia ne ho nam nneɛma bi ne ho nam bi na ɛbɛboa no ama na bɛn ɛwɔ ne nyame dwuma a ɔna ɛseɛ sɛ ɔbɛyɛ no sɛdeɛ ɛnɛ yɛhu ne sɛ asɔfo no mu bi ne yɛ no nana deɛ ntira meka ne saa ne sɛ bra wɔyɛ deliverance ama no na ne tiri bɔɔ table so ne pae a ɛnka ɔbɛfa no de na kɔ hospital sɛ ebi akwadaa ne dimrika no wakɔhwe aseɛ anaa wakɔbɔ daa mu anaasɛ kɔbɛnya biribi aka sesei na asie nti mohwɛ no ma me na nka ebi a hospital hɔ no a yɛso anyɛ yie wafirim ebi a posifoɔ bɛba mu deɛ sɛ yɛhwehwɛm ɛnso so biribi sei no ɛnkɔ baabi a ɛnoa ne sɛ wahwe aseɛ awu nti ne ama ne so afei deɛ nkɔsie no na wei ne deɛ wɔde kɔ a ɛnyɛ yie firi sɛ wohwɛ a watwitwa ne ho akwaa bi na nanka sɛ wɔbɔ ba na sɛ wafiri wo nsa kora awu a nti fie ɔfoɔ no koraa nso ante wankɔbɔ kɔmatifoɔ ama ne anaa wansrɛ nnipa bi mbo sɛ monkɔgya me ma menkɔbɔ ama na nkɔsie me ba no na mebɛawu ɛdeɛ bɛnti na wantumi ama obi amanneɛ sɛ nka kurom mpanimfoɔ wakɔsra asase sɛ mesrɛ me ba because mfie nkono deɛ ɔnyɛ akwadaa saa sɛ sɛbi abɔtɔfoɔ bi a wɔyɛ kuku ba yɛde ne hyɛ kukuom ɛde no akɔhyɛ sumina so ɛtumi mehu ne sɛ na wɔtwitwa nneɛma bi afiri ne ho enti saa berɛ no bɔde no ɛnyɛ fuu bio yɛtwitwa bi afiri mu enti deɛ yɛtwitwa afiri mu nti no hwan na wɔkɔka kyerɛ ne sɛ ma yɛnkɔgya me na menkɔsie me ba hwan na wɔkɔka kyerɛ ne sɛ mesrɛ wo a mama asase na memfa nkɔsie no anyɛ bia sɛ nnipa ba bɛhwɛ bɔde no sɛneɛ teɛ yɛbɛba ne yɛsɛ bi yɛyi ne kɛtrɛ ma na sɛ bɛ ne baa yi yɛtwitwa ne ho ne nakoma yɛatete yɛbɛbusa wo yɛbɛka sɛ saa nneɛma no wɔ enti saa ne teɛ deɛ a ɛnneɛma mentam na memfa no nkɔsiesieɛ na mensan nka sɛ enipa no waba ɔmaame hɔ hwɛ na adwea no wɔyɛ nyinaa ne sɛ na ɔyerɛ akyire ɛfiri sɛ onim sɛ ɔbɛnya tumi sononko bi na wiase yɛ wɔanya nipa nyinaa ne ɛde ɔmo yɛ nyankomadeɛ o okay nyankopɔn sunsum te nipa bi mu a sɛ nipa no bɔ ne dua kora nya no ɔnso obi kum nipa obi tumi kum nipa ɔkɔ free yɛbɛyɛ ayaya yɛnhu nipa no yɛ okum no nanso obi nso yɛbɛku no wɔbɛku no ɛnso sɛne yɛtie biara no yɛbɛkye nipa no ɛdeɛ bɛntira sunsum bi wɔ obi mu a wode ne yɛ biribiaa ɛnyɛ yie enti saa kɔla wɔ ne sunsum no a ne wɔ no mu no nana wei sɛ ne nka wayerɛ akyirɛ awie o wayerɛ akyirɛ awie watumi asan ama ɔpapa akɔyɛ case ama yɛasan aba abɛkye ɔba akwadaa ne maame wayera enti sɔfo na nka ne ho wɔ mu bio ne ho afirim ɛfiri sɛ wɔno sɛ nka wɔne kum na nka wɔmɛyɛ saa case ne da ɛna ɔbɛyɛ case sɛ mo akwadaa no abambɔ na yɛne reporter ne kasa na ɔka asɛm bi wɔ mu ɔsɛ ɔmo invite na ɔbaayɛ no ɔsan bɛka kyerɛ polisifoɔ no sɛ an wɔnya ne nteyɛ sɛ ɛyɛ abusuafoɔ no de akwadaa no kɔsie baabi nti ɔmma na ɔtwe mmiɛnsa na ɔmfa nkɔhwɛ akwadaa no mmra still ne wɔpie gu abusua no so o still ne wɔpie gu abusua no so nanso so ɛsiane sɛ nyankopɔn ahyehyɛ sononko sɛ sɛne ɛtie biaa ɔsɔfo wei ne to bɛda hɔ no ɔnsɛ ne to ada hɔ ɛti nana deɛ meka atwa toɔ ne sɛ ewiase bibia woyɛ biaa no kae sɛ sɛne ɛtie bi no dako ɛtoɔ bɛda hɔ na wɛde yɛakye no na wɔn a wɔn nam kwan mu a wɔn yɛ no
ɔmo fa hyɛ ɔmo adwene mu sɛ ɛnɛ na sɔfo wei di aba ɔmo maka na ɔmo deɛ nam kwa mu mo ne da se ɛnɛ ne obi di aba wo ɔdeɛ nam kwa mu ba enunu ba adehye yɛde dwumadie no ɛbɛ wie yɛ ne yɛde se medin de Krobea nana yaw asante ɛnɛ yɛ fiada yɛ meka na mede akyerɛ wo ɛne sɛ ahwɛyie ehia paa jataba nana adwoa nom akyɛdeɛ apɔsɔ ɔnom ta akyiri ɛma yɛde ba bɛsɔmɔe ote ɔbɔ adeɛ kyea menka ote nana mpɔfo bɛrema nka saa berɛ deɛ sɔre so ama Dr. Cash ɛne napamfo ɛde dwaberɛ mu aba bye bye